Yebeda ora Yesu Kristo ase ebreno ason enkwaje ebreno ason enti sere dare da nyina no yehia yerikai ebompaye edi asempa no animu no ebremo nso yebesere dodo no a ewo life no so Madam Mary me pache good evening na pom to say yesere urade se onommoye na ome honkonkro enkosi asienti kana sem Dabia wo hweme fre bia na Kristo Yesu enhira na onnom emmoa emanembro so Yona Papa why you ready? My ready papa. All right. 8:12 Ghana time. Jumedie no ebre no aso. Sir. Enti yebebo mpaye na enanwumre de Kristo de ato yakoma so no yemfa ento aso. O live no so show me Facebook and for YouTube na wa like no comment no share no subscribe no follow na bibia aye kama. O show me ewo eye TikTok on so evangelist Ojera TikTok account so na wa follow na bibia etime ay kama oba life no so a empentemu mfiri so oba so na ofiri so ko na mahunu ze we antichrist ompeno kure be de masem de mechanic pray we nya afi na mbekrokro hallelujah Amen. Na we nya brani adaji timi di data ekohwe ne mahunu na ye be ka Kristo asem na timi firi so dia antichrist no ye san ho enye hallelujah Amen. Ebredu so ye babon pae enti yebema yenua Yona abon pae usuani Yona ya na miro fini dino usuani Yona hey odi asebeba o hey ose me hypo kakra o oza eze ukọ ne baby an impesu also azande achem ene ne mpesu aso akono nwiri a ode eze one gangali a o gangali a meboa eso re name ne gang leader aha we dey Kristo mu gang leader enya senketo akura wosuani Yona edini me dre Yona God should bless you for your humble life. Obro ho ase koso a na fa nyini na dachi Kristo nso edwasi ye hallelujah Amen. Usiani Papa odama bompaye na ene ye nto aso ba bia onkonkuru die besi bia ne apon adofo no mpam joye bompaye osoro ni asase yefo Abraham Nyankopon Isaac Nyankopon ananwumre ye dawase da amen yada wase ayope wadum no humobro nko abonefo nso wama yenkwan se na nwumre yemfa meka onu mu asem ebremu ni esre so hwemobɔ fa bɔneche na obefa osenkani David mu akasa ma oman ehu omrato no yembɔne na yesese firi ho a daati ankwa ma bia hini mu a nko anu ma enye yiraba de biara da obi biara nso obegina akasa fidie so beti utwo yampo wanu mu asem no ma asempati ni mu nsenchani ada ne da nyina wo che no enso ma so iwe na so nwume be hwe no nyam so de hine utumi nti bedi nkuni ma da amen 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 yo siani Kristo nshira amen adafuma ehwe me ewo media hodo so nyina Kristo nshira mo Facebook TikTok and YouTube. God should bless you all. And then you so ya transe na
nkwaje sem no na igusu a yɛde nam media ne so ebre kristo mu adɔfoɔ no na sɛdeɛ yɛgusu a asɛmpa no yɛtie no mpa bɔ no ma de sɛde nyinaa ne sɛ yɛn nyinaa bɛfiri adwene ne akoma pam atie asɛm no ayɛ no yɔfoɔ bebree tie asɛm no a ɔmo ntimi fa nyɛ adwuma na onipa biara no sɛ wotie kristo asɛm na wantimi amfa nyɛ adwuma a wode sɛ obi a wakɔ hata nneɛma wɔ nsuom anaasɛ awiam na nsuo asa abo no anaa wasi ataadeɛ na mebakyɛw wokɔ hata na sɛ afrɛ gu atɛkyɛ mu yɛsɛ sia wo sia no mfasoɔ ama so nti mɛsrɛ dodo a ɛne mɔahyia nyinaa menim sɛ wodɔ kristo asɛm sɛ ɛnyɛ ɔdɔ na wɔma kristo asɛm na apɛ da nko a kɛba life anka ama so anka mɛsoa bɛtie na yɛ na ɛyɛ agya no fɛ sɛ yɛde kristo asɛm no ba a ɔkra baako pɛ mpo ɛbɛtie asɛm no no wafa na adwuma a kristo de ahyɛ nsa no yɛaba mu mu ɛfiri sɛ onipa baako pɛ koraa fa asɛm no ɛde nante ɛyɛ adwuma a ɛso kristo ani bebree nti ebia na wowu nti ana yesu kristo asoman ɛwɔ media no so nti mɛsrɛ wo dɔnwere kakra a mene wo ba bɛdie na menkyɛ bebree mɛsrɛ wo sɛ wode w'adwene no akoma ɛbɛdi nsɛmpa no akyi ɛhia me paa na dwumadi a yɛdi ne life no so no kristo na mu yɛ nnwuma bebree o wowɔ honhom ani wɔ a wobɛhunu deɛ meekan sɛ wowɔ honhom ani wɔ a nti mɛsrɛ wo sɛ woba so a fa botaa bi si w'ani so nka sɛ meekɔsɔ ahwɛ sɛ wode saa adwene he wo tirim pɛ wonnya ade papa biara ɛwom halleluya amen ɛno a no yɛbae na yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛno nkɔmmɔ no a yɛbɛdiiɛ no yɛto din sɛ breguo hɔ yi ɛya breguo ɛya paa nti yɛma adɔfo no mu nyinaa te aseɛ sɛ yɛmfa yɛn ho nto kristo so yie na honamu koraa no sɛ obi ama yɛn nsa si fam obi ahwɛ yɛn obi ama yɛabrabɔ no ayɛ miserable sɛdeɛ wɔ honam fa mu mpo a yɛwɔ gyidie wɔ kristo mu sɛ berɛ a yɛde yɛn ho abɔ kristo yi daakye biara no ɔmma yɛbrɛ nyɛ kwa sɛdeɛ Revelation 21 ka ɔbɛpepa yɛne wam ne suo nyinaa madam aboadwo a God richly bless you eti nɛ kristo ɛde asɛm foforɔ ahyɛ yɛ ano na ɛda asɛm a me ne wobɛka no mato din sɛ mpaebɔ ɛtumi yɛ nneɛma bebree ɛwɔ nipa abrabom mpaebɔ kristo mu mpaebɔ no ɛtumi yɛ nneɛma bebree ɛwɔ nipa abrabom na ɔdɔfoɔ a mene wahyia a wɔhwɛ me ɛnyɛ sɛ deɛ wonam mu no kristo ɔnhu yo n'ani tua paa yes n'ani tua amanneɛ biara a wonam mu biara no awerɛwɔ bi a wodi biara no esu bi a wusu biara no adwendwen bi a wodwendwen biara no onyankopɔn wonim na wahu hallelujah amen na hu a wahu no ya na ɔpɛ sɛ
oyi ne tumi adi awo ya bra bom ama yehunu sɛdeɛ osete sa onyankopɔn no a ɔde Mose no ɛnamyɛ no ɔda so te ase ana tie deɛ ɔne Samuel nanteyɛ no ɔte ase tie so pa deɛ ɔne Joshua ɛnanteyɛ no ɔte ase sa deɛ ɔne Peter nom ɛnanteyɛ no sɛ Nyankopɔn no ɔte ase sa Kristo a ɔfa Philip so ɛma mubuafoɔ ɛho totɔ wɔ mu no wɔte ase wɔte ase pa sɛdeɛ ɔyɛ adwuma titibere mu no ɔda so yɛ adwuma sa hallelujah amen ɛtɔ da a nnipa binom a ɛte asase wei so ɛtumi di yɛamanneɛ ho aboobua koduru pɛmpɛnsuo bi sɛ asɛ Onyankopɔn kura ni hɔ ɔwɔ hɔ paa na adeɛ baako pɛ ana ɔde asi hɔ ama okristoni anaasɛ ogyidini papa biara ti asɛm no yi ogyidini papa biara okristoni papa biara Kristo de asɛm baako bi ato hɔ de amayɛ ne a onipa bi a wobɛtumi afa so afa kwan so pɛpɛpɛpɛ biara no oyi ne ho adi ɛwɔ abrabɔ ma deɛ ayɛ ɔhaw ne amanneɛ a ɛtetew no oyi ne nyinaa firi hɔ sa yes I say prayer is the only answer to my problem so Lord please help me okay amen ɛbɛyɛ adwuma kɔsɔ fa gyidie di mpa nsɛm a mebɛka no akyi wi a mɛsrɛ mpaabɔ ama dodo ɛwɔ life no so enti Matthew chapter 7 verse number 7 ka asɛm bi hwɛ asɛm bi wɔ ketewa bi ma me Matthew chapter 7 verse number 7 mɛsɛ maasɛ no ato den sɛ mpaebɔ tumi yɔ nneɔma bebree onipa brabom ɛwɔ onipa abrabom ogyidini a wɔhwɛ me na wotie me sa ɛtɔ da a na watɔ baha ɛtɔ da a na waba mu abu ɛtɔ da a na wowora ho sɛ wobɛpie abusua a wofiri mu ɛtɔ da a wobɔ w'ani a na wosu ɛfiri sɛ wohwɛ baabi a wohyɛ w'abrabɔ ase obi wɔ kora ɔhyɛ aseɛ yie nanso ɛnnɛ yi ɛdeɛ ɔmatumi adane ama ne nsa si fam a na ɛyɛ ne sɛ awieɛ no ato no nanso sɛ wobɛkɛntene ho na deɛ wonam mu biara no wode mpabɔ asi wɔ mpabɔ ɛfiri tirinim asi wɔ na ɔbɔ Onyankopɔn di mu mpaeɛ a Kristo sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɔyɛ mpabɔ tiefoɔ hallelujah amen yɛnkɔ Matthew chapter 7 verse number 7 yes wɔ se adesrɛ kɔ mumusa eti Kristo ka kasa wei hwɛ kasa wei wanka ma wiasefoɔ sana tie wanka ma akɔmfoɔ dabi hallelujah amen ɔka ma akristofoɔ a mene mo ahyɛ wɔ life yi so sa ɔka ma kama yɛ paa hallelujah amen ɔse sɛ mumusa eti Kristo sɛ yɛmmisa na ɔbɛma mo na ɔde bɛma yɛ hallelujah amen wei nya Paul ne kaeɛ dabi ɛne nyɛ Judas master himself Yesu Kristo sɛ yɛmmisa na ɔbɛma mo na ɔde bɛma yɛ monhwehwɛ hallelujah amen ɔrɔfo a mene wahyia ɛna nadwe yi Kristo sɛ nsɛm bi awɔ yɛakoma mu a yɛhwehwɛ sɛ yɛbɛnya solution to them sana tie Awurade sɛ momisa na ɔbɛma mo na gye sɛ obi ɛhwehwɛ biribi na wɔnhunu a ai obisa kyerɛ kwae bisa gyira kwan anameboa sana tie wotu kɔ akɔ kuro bi so na kuro no nkɔ hɔ da
na nim ba bia faka umisa obebusa hallelujah amen etiade bia da o hwehwe se emre mu ewo abrabo mu bia no yebisa sa ubisa fo so nyira kwai sanete hallelujah amen na de wo hwehwe ubisa no ana de wo hwehwe no me pa chew enya ba bia na behunu se Kristo sanete bisa ya fra no hintahunu nyankopon sa hallelujah amen yedi do choko osimumusa osi yemisa na obema mo ore be mae mo hwehwe ya nhwehwe na mo behunu na ye behunu mummom ye bomu a obehini mo obehini ye na obia obusa no tiayo wasi obia da obisa no wonya na de ohwehwe no obia wa hwehwe nso wohunu na de obomu no de obomu nso wohini no anase munipa ben no wo ho tiaye de obisa wonya de ohwehwe wohunu de wo hwehwe wohunu de obomu no nso wohini no eto da obi timi ka se mabisa nso minya hwe ai bisa che hallelujah amen James kan wasem James 4:3 wasimu bisa no bone ntina monsanka bare ho we eja ho namne sa ene me beguram hallelujah amen ose di obisa no wonya di ohwehwe no wohunu na di obomu no wohini no na chese ade bia da eye papa etini wonyankopon ni su bia no yebisa onyankopon a wonam Kristo so erebe mai sanete enya ade bia na obisa on saka dabi enye bibia ene de onsa mekma wonte ase sa ade bo wono na obisa nyankopon a na wonsa nkan ya ibu wono ma na sa de kro de ma wa emuwa wo wani suru de wonu se wonsa kan beboa obi bomba se urade mwa no ntu kwai ai enkwa buruchire bibre na several years wa ya emfa woni se Kristo di ni hwamo bra onko ni nyina no nyabutire nyabutire yo obo on mo kope obeja asore no grapa o obo okope obewu obo okoyare ya bekire ontimi nya adwuma stroke bekire no bekina ka dem zoda se sa rose me oye na pomti say tieni minim guy bi on ai ada on konkron de ba no se on konkron kasa no se ne bran so so tu kwai ai ntia kwantuo de wonyi firi na adwenem sisi yes na onye Kristo adwuma no kuduru birebi ansa wantie ana wakoy onim de na braba obi a woye nyankopon difo a osa kenya nyankopon asem ai ka Kristo asem wantie akwa aburuchire no ai ene bema mu a aboniti tio asemini o gana we difo nyankopon nifa o maza o kan Kristo mo hintasem ne oye nyankopon adwuma maza don't go there difo agaza o koduru aburuchira akoboniti etre bono so anso wa o wasa bone na sum yenu nyina ana odi asoma de ahyehye brade ana wiasefo nwum no bi rap was a day na wapeke ye ai omo hip hop no ana udi akire no wasra isi ko yes semini preko che no che ne so da wirem pa on ba bi anipa bi abraba ko wi din life no se wuja wo pemu ma Kristo a ono ankasa tata wanamo pa jemeso amen ndiade bia ye bisa no sede ehom mrate anase Kristo pe no ebresim eno ohye no anum nyam sanete semasa maturi se empa botumi ye nyoma bebre nipa brabom yes ewo nipa wa brabom sa iti wo life no so na ohye me na niam bia koso abu adwendwen atete niam bebre kutia wo a fa ye mpa bo ewo Yesu Kristo sa so ye kwadofo Kristo na wo jam pa bo ya ene count yourself from glory sa okay unya nkonimdie da pa berade bia e de woni pasitamu bia no
sɛ woyere wo de mpabɔ esi hɔ na wama wogidie ahihimu a seretie biara no Kristo bɛhyɛ no wɔnumunyam no matter what hallelujah amen enti esan sɛ Yesu Kristo de asɛm wei akyerɛ yɛn ti no yɛnhwɛ enipa bi bɛtena asase yi so wɔn fa tete ne amanneɛ bebree mu nipa bi de wɔn to tankuruwam pɛsɛ nka wɔn sɛ wɔn abrabɔ ɛhyɛ wɔn ase ɛwɔ wiase. Esther chapter 3 verse number 1 yɛnhwɛ nsɛm bi ɛwɔ hɔ na yɛmmobɔ so sɛ wohwɛ me a True Faith Church International Kumasi Sokoma Wood Village ɛna evangelist mewɔ ukwara wei ne ukwara bia na ɛhyia bɔ mpa efiara bia wɔkyena teme menda ɛna ɛyɛ asɔre woni asɔre bia kɔ a ahobrɛaseɛ mekamfo no kware gyidi asɔre deɛ ma wo baabi a wɔ na asɔre bi bɛn wo nti wobɛtumi ne akasa ɛwɔ yɛdie yɛ mɔ ɔfɛ namba wɔ hɔ na ne akasa ne akyerɛ wo baabi asɔre bi wɔ baabi a mowɔ nso na wopɛ sɛ ɔba ne yɛyɛ asɔre yɛbɛbɔ wɔ su na yɛne wo nyinaa ahyɛ Kristo animuonyam ɛwɔ asɔre yam amen amen yɛnkɔ me nua Esther chapter 3 verse number 1 Haman pam Yudafoɔ tiri so why Haman pam Yudafoɔ tiri so Haman kan Bible ye Haman dabe Haman yɛ deɛ ɔpam Yudafoɔ tiri so ɔpam Yudafoɔ etiri so yɛka sɛ obi pam obi tiri so etiri so pam bɔne a na kyerɛ sɛ saa nipa korɔ no wakɔtɛ kokoa mu a wahyehyɛ nneɛma bɔne ɛde afa obi ho saa nneɛma bɔne no ebetumi ayɛ owuo ebetumi ayɛ adwuma sɛyɛ ebetumi ayɛ adutoɔ ebetumi ayɛ ɛdambɔ ebetumi ayɛ ntwatosoɔ zɔdaseɛ ebi wɔ nom a ebetumi ayɛ no nguaseadeɛ bi ebetumi ayɛ yareɛ enti saa agyinatuo bɔne no ɛna wɔwura bi a yɛfrɛ no Haman wɔtena ase ɛpena ne sɛ ɔmanfoɔ bi a yɛfrɛ mu Yudafoɔ ɔbɛkyekyere ɛne so abɔne ɛde ato wɔn so na wɔyi wɔn mu afiri ewiase Kristo onye firi Satan nsɛm daa amen ɔrɔfo a wɔhwɛ me ɛyɛ a wowɔ hɔ a susuma wo tirim nya wo de wo na ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛpɛ w'asɛm ɛnam de message ne to fam nyɛ nipa nyinaa ɛna ɛpɛ w'asɛm ɛnyɛ ɛse a ɛsere kyerɛ wo nyinaa ɛna ɛyɛ w'adɔfoɔ ɛni sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ da biara no wobɛbie wo ntabaa mu ama nipa nyinaa hunu wo ntwom ama nipa nyinaa hunu sɛdeɛ woteɛ na wotira nkɔye na nipa bɔnfoɔ ɛbɛfrɛ mu a wotumi dane w'abrabɔ ani ma nigye a wowɔ mu no ɛdane awerɛhoɔ Kristo mfa nipa bɔne nkyɛ amen ɛnyɛ nipa nyinaa na dɔw ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛpɛ w'asɛm wokɔ baa ka wasi wo nsa so saa no ɛka obi nko na nka kaa abɔ wo kunu na nka wawu na wabɛda no kurani wokɔ baa woda kaa papa bi mu no ɛka obi nko na nka are kaa no akɔnya kwanhyia na asɛe na wone ne nyina nam fam obi tim adwene no hallelujah amen wokɔ baa woyɛ Kristo adwuma a wotumi kɔ ba 24/7 ka obi nko na nka yɛbɛteɛ sɛ woyare da hɔ ɛnɛ deɛ momɛhwɛ evangelist wontimi nsɔre bie mu hallelujah amen yɛmfa nhyɛ yɛ tirim sɛ ewiase asetena yɛtie yi ɛnyɛ obiara na ɛpɛ yɛ asɛm anaasɛ ɔdɔ yɛ sɛ wode hyɛ wo tirim saa a ɛboa wo ɛma hwɛ ho yie na ɔnkɔtɔ ɔbɔnefoɔ fidiem na wosa timi yɛ mpaabɔfoɔ hyanka ɔbɔ adeɛ din amen yɛtie do atwɛ kɔmino a Esther chapter 3 verse number 1 yes na nsɛm yi akyiri no wɔse nsɛm bi akyi no wɔhene Ahasuerus ɛyɛ Agag ne Haman enipakuo bi ɛkɔtena ase kɔbɔɔ pɔ ɛfa Ahasuerus ɛho sɛ
omo be yeku atia no na ko metu na de so akunu sa ana owura bi afra no Mordekai ai okohunu ye ana okote ye ana oko bro alarm sana tie okote to ana na nanya ni trididi mu ai ana omo tworo ho abakosem ede sieye ewo ahemfie sa di sansam na chi no owura bi a yafra ni Haman woye hamade taba we Haman taba ohene ye no kese ohene eye no kese wo na heniem na wo ma no so na opejano ewo abrabom na wode na adwatena mapom ma wone no wo ho no nyina de so enti eye Haman ebenya ohene Ahasuerus enim adom ena nana ebo na baso sa ewo na heniem sabren sa hallelujah amen ya wade bo hono mo a na enka eye wu mom ena esese won saka unzaka nanso se wanyere ho sisa na basobodie bi a eye wo dia no se wanyere ho anya mbabofo a ebetimi esan ho ebetimi esan ho ebitwa woja atoda eni ba bitimi gaze onyankopon yi kira na wasɛ no ampa sɛ onyankopon yi bibi ɛfa da asum ne yɛdi yɛnsɛmu ɛkyerɛ a ɛnyɛ so asɛ ne saa kwa o woanyɛ ho adwuma a ɛnsɛe da an adebɔne no a ɛfa ho no sɛ fa da asum baa yɛ o sɛ fa adifoɔ mu asɛm o sɛ woanyɛ ho adwuma yi a ɛnsɛe da adekorɔ no bɛto Bible reader okay mate yɛbɛhwe wɔ nim ti asɛm no yi ɛde twerɛ no sɛ wɔyere ayɛ owura wei a yɛfrɛ no Haman ɔyɛ ne kɛseɛ na wɔma no so ɔma no so na wɔde na adwatena mapom ma ɔne no wɔ hɔ deɛ nyinaa so wɔde na adwa tena mapom ma na kuku damfoɔ no nyinaa ɛso na sɛ ɔbɛyɛ leader sanity second in command sanity yɛnte do atwɔkɔɛ na wɔhene nko a wɔte ɔhene pongwa so no nyinaa koto sɔre Haman enti wɔn a wɔ ahemfie wɔ a Haman ɛka no sɛ Haman ɛdu ɔmo so tumi no nyinaa no obiara koto ɛsɔre no ɛde anidie ɛma Haman ɛfiri sɛ saa na wɔhene ahyɛ ma ho saa na wɔhene ahyɛ ɛde ato na Mordekai deɛ wankoto ansɔre no wankoto ansɔre ɛyɛ Haman ɛna ɔhene nko a ɔwɔ ɔhene pon kɛseɛ no mu ka kyerɛ Mordekai sɛ hallelujah amen mese mpaabɔ tumi yɛ nneɔma bebree ɛwɔ nipa wabrabom ɛti na anadwo yi obi a wohwɛ me biara no mesrɛ wo sɛ woayɛ mmerɛ ɛwɔ mpaabɔ mu a sɔre bie mu ate sɔre na deɛ wopɛ sɛ yɛ hɔ wɔ abrabɔ ma wo no sɛ mpaabɔ anka ho a ɛntumi nyɛ yi nipa bɛtumi aprɔmɛsɛ wo so mbɛ biribia ma wobɛtɛ mpaabɔ anyɛ adwuma a ɛma so because tumi a ɛdidi nipa bi akyi no ɛnyɛ tumi ketewa nhyɛnka Yesu Kristo den amen obi tumi hyɛ obi bɔ bɛfo akɔ aburokyire sɛ mpaabɔ anɔɔso a nipa no wɔde n'ano aka deɛ nanso n'akoma ɛnni akyiri wɔdwuma a wabi a ɛnneɔma a woton ɛfɛ paa ɛfɛ ɛsa yɛ quality bɛre sɛ wɔmfa mpaabɔ antaa kyire na Kristo tumi amɛka ho na onkonkron no antɔn nneɛma no ama wo a asase no a wakɔgye a wode wo container akɔsi so no asase no tumi bi te so dada baabi a wo container sie no obi di dwa wɔ hɔ ɛwɔ huhu mu nti ɛnyɛ adeɛ sɛ saa tumi no bɛma kwae ama wɔhu na mfam dwa no a wobɛdie no ɛbɛyɛ nkɔsoɔ nti ɔno no ɛde huhu mu tapoli deɛ de kuri fotofita kaa so no bi tuntum no na ɔde akata wo store no so hwɛ maame bi Kumase a na ɔde nneɛma firi Canada body spray sure ɛne saa nneɛma wei nyinaa na ɔde ba Ghana no aba bɛtɔn ana ɔgye store bi wɔ adum
store na okoji na dum no pampa so area ho ai so wo huhuma ni wa utwam otim se ya kata store no so azambana megane zano ya kata store no so kata so hunamunu de o hwe store no ni mu niema maza abrochire ni o maso de maza don't go there on se obi fra abrochire ba edan kura wotim kura no sent ni abrochire sent ana hui master diva what ya hwe case ya if you free outside e ba no sent no kura different sent ni different okay zora ze me bomba ze me kwa ko testi sa sent ni ma saba e wo no be kwa ba me ko hia sent ni keke ko hia hallelujah amen no ma saba e different now her store bibia da na kwam eso etimi take 3 months ni ento ade wansiri eburade na madam onu anka so bo ni nsem maza bibi wo wiase o bibi wo wiase bibi wo it is all shamena wanyere ho ewo mpabom okrisoni now de ya adidie ane wonom nko a onyema bi ebetimi esankai na odi awra wo betena duabasa asiso asa akoda basa kristo onkenya ye honhom da amen enti owura yi enya tumi pa ano tua na mobi yanko na Mordekai de wase na Mordekai de wankoto no wansore no anya de bai wansore no hallelujah amen ebusia de da musa no nya betewo enyize minu mienu ye doye ane ye da chinti titibirem ene obi kwaji tumi ewo fie nti de okokọ ye no ehwa na montuo ane enema bi a wo ye no afra hohomone amoma betena abusuanim sa God richly bless you sister me da se Kristo nhira so bebre amen na oma boshe nsem we emrem amen ti asemini sa awomro etimi sore no ma shase manipulate etia enipa bi abrabo ewa abusuam ho sa omutimi tena se no ma se obi awade enti okwa abusua bi mu a abusua no ma nyina wo feye ye ka se di ye ka se mu a masa erumunyam no wo ho pa nanso emma no a ewa abusua no mu nyina bakukura nu hono ma ye de ka wa hye no abawa bi abaya bi ono ankasa no maame na na eye no nisi sapani ne bra so wade be ma we ba na ne maame atunani asini so obe ware amama hwe obe ware amama hwe o kasa bi apɛ be ma no kwa wo mabiem ɛda panini ɛde be ma ba be chia ne maame pɛ be ma no kwa oso obe so da na obi di kotokuro san nana akwasi me pacho greve na pop to say tie ne yo sa be ma no be so da na oban no o di kotokuro san oban no maame di kotokuro san na ne so tepre was na se o maame onye da wewe no maso nti na ase wa me ba ofie na na maame ebefo dia ene esem ware odi amawu chensam no okọ ababa one da so ti wo be ma bi antime ware no ti asemini yo bebre so ho ahu dia ya busua ne se abraba no babo akosi se kura obesa bebo fom ye fra nu nkobesie abusua ti asemini ye fra nu nkobesie abusua hallelujah amen nana kwesi wa say ye fra nu spiritual Nicodemus spiritual Nicodemus marriage okay enough form enti mesraw
ade bia si wani so botai bia da awombrasiem bɔ mmɔden sɛ ɔmfa mpaabɔ ani agorɔ honhom no nipa bi sɔre tia wo ai nipa bi ku tia wo bɛre wo nia ne ne wahu nti ɔma a na kristo honhom no ayi ne adi kakraa bi ɛde akyerɛ wo da yɛ sum sisa brother sɛ wanhyɛ ase anyɛ ho adwuma wɔ mpaabɔ mu a ɛnoma bɛtumi atwi afa so kristo ma yɛ honhom ahoɔden daa amen yɛtie dɔtwɔkɔ Esther chapter 3 verse 3 yes ɛna wahene nko a wɔ hene apon kɛsɛ mu no ka kyerɛ Mordekai sɛ enti wɔn mu a na ɔmuwɔ ɛyɛ Haman ɛna ase no wɔn ka kyerɛ Mordekai ɔmu nyinaa koto ɛsɔre ɛyɛ Haman sanetie but Mordekai deɛ wankoto Esther chapter 3 verse 1 yɛ kenkan sanetie hallelujah amen ahoyɛyia ne a wokyerɛ tim bɛtɔ nipa so saa baabi ani kwa so owura kora na wakɔwura hɔ okristoni yere ho o yere ho bisa wo sɛ adenti na abusua baako kɔkɔ bani dede mani ɛfa yɛ yie agya fa na nkɛfa kora yɛ yie na ka mode mu yie yɔ no abɛboa wɔn mo a ate aka mu no ɛso wedeɛ ɛnte saa ɛfa yɛ yie ɛna ɛfa nso so ohia buburo honhom no ɔmutumi gye obi asadeɛ ɛde ma nipa bi yes woyie die ɔmutumi agye ɛfiri wo nsɛm na ɔmo de ama nipa aforɔ ɔmo yɛ da bia nhyɛnka ɔbaadeɛ ni amen enti wɔn mu a ɛwɔ ahemfie hɔ no ɔmo study ahunu sɛ Mordekai deɛ wankoto ansɔre Haman kristo ɛmeɛ nkoto yɛ atamfo amen kristo yesu ɔma yɛ nkoto yɛ atamfo anim amen na mmom ɔnto yɛ pono na ɔmeɛntietie atamfoɔ so sɛ mmorɔ no nso mfuturo wei nyina bɛtumi ayɛ hɔ a gye sɛ mpaabɔ a ano ɔden kristo ɔme ahoɔden daa amen kristofoɔ bebree ɛyɛ akwadwerɔ ɛwɔ mpaabom aduane koraa na wɔbɛnya menua osuani wanya ɛsɛ sɛ ɔbɔ mpaeɛ koraa gu so koraa di koraa ɔyɛ sei ɔtene nsa wɔ so sei amen obi wɔ so a no wasi cross hwɛ aduane bɛsi na oh yes dodoɔ no akɔtɔ aduane anaasɛ wɔnya aduane mu na wɔbɛdi ano ase yɛkora ɛsusu akora saa na ne yɛyɛ ɛsei hwɛ cross ho wate ho no no wate ho wɔde asɛnnua ate ho bie wano bɔ mpaeɛ sɛ ɔde aseɛ yɛano no ɛwɔ dwumadie bie wano ne wasi cross ɔbɛda the same thing obi wɔ no ma adwuma a wɔyɛ hɛ ɔyɛ adwuma no a wɔyɛ no nti no odware wie yɛ sɛ ɔno koraa no sɛ awurade ammoa no pɛ na ɔwura dɛm na ɔtena mpa so sɛ kinkiri a ɛno ano no ɔfɛ mu ada wa wonim kuro ntimi nka wɔte akonnwam wɔte wo sɛ saa wokɔdware n'ani bɛteɛ no na ade akye tell them the Messiah kingdom coming. God bless you. Hallelujah. Amen. Enti sɛ wɔanyere wo na wama mpabɔ ntim nipadua a ɛbɛyɛ diama heaven kora yɛ pa koyi sɛ wonya obi a yɛ mpabɔfoɔ a ahombɔne tɔmmerɛ yɛtoo so ai ɔnsa wo hwɛmo ɛwɔ hɔ a na wayɛ mmerɛmmerɛmmerɛ asɛ wayɛ pɛkyɛ bi asɛ wayɛ basaa bi asɛ wonya okay asɛ wamoto bi wayɛ mmɔnso ɛyɛ di mmɔnso no a yɛfrɛ no deɛ mmerɛyɛ ti asɛm no ye so ahu ɔmutumi tɔ mmerɛyɛ ɛde too so nti okristo ni bɔ hɔ no ma ɔno ankasa tumi hyehyɛ timetable sɛ bi ɛbɔ anadwo 12 a mɛsɔre a watch night na ɛde bɛteɛ no wafa mu ada
na de ache nanim alarm no da ne nkyɛn o saa ɛbɛ bɛrɛ bɛtɔ nte onte da obi atimi aba krisom efie miɛnsa no wɔnyɛ watch night da ai na sɔfo no kura da asɔre ano kura no wɔn wɔyɛ half night serious o ɔhyɛ aseɛ 9 na ɔpɔn 11 12 ɛno nyɛ watch night o ɛno nuru kura daabi ɛno adwumrɛ sɔre ɛno no yɛ nwummerɛ sɔre tie ne ye ɔhyɛ aseɛ nɔnkoro nɔnso na pɔn 12 a ɛyɛ half night no ayɛ nwummerɛ sɔre sare tie but watch night starting from 11 saa na ɔbɔ mu akɔpem bi a bɛyɛ na atu bɛtra na tu sɔre aseɛ sare tie ɛrisa wontimi nyɛ saa deɛ a ɛneɛ na honhom no wonyina yie ai obi a otimi yɛ watch night biara no hɛ watch night mu mpaabɔ ano ɔhyekyɛ daytime paa tumi wom yes obi a wɔyɛ watch night biara no ai sɛ meme no gyina hɔ na woyɛ mpaabɔ daytime na meme yɛ watch night a meme deɛ no ano ɔhyekyɛ o paa bebree ɛfiri sɛ kristo ɛde anadwo ama nipa se yɛ nna sane tie ana wo so wo nna ai wobɛbɔ mpaeɛ ana saa anadwo no mu so na ahombɔne nso yɛ mu adwuma mu adwuma enti tumi edi sande firi soro ba wo nkyɛn no kristo tumi no ano ɔhye ano ahye ɛnyɛ daytime deɛ koraa dabi nti masamato ne sɛ mpaabɔ tumi yɛ nneɔma bebree ɛwɔ nipa setenam sane tie nti obiara yɛ kristoni a mene wɔhyɛ life no so biara no ahobrɛseɛm sɛ wada ɛwɔ mpaabɔ mu a sɔre na te w'ani sane tie na ɛberɛ a yɛwɔ mu yɛ brɛbɔne brɛbɔne ne ɛwɔ mu no nneɔma atwi a wɔahyia nyinaa yɛ honam nneɔma akɔnnɔ nneɛma nko a nti sɛ ɔyɛ kristoni sɔre aseɛ saa na woatumi yɛ nkɛntire wɔ mpaabɔ mu a honam mmerɛ bɛfa wo bɛfa wo adeɛ ni kwan sɛ woyɛ na woyɛ na woyɛ wɔne bɛba ho so no na watɔ nsuom sane tie kristo ahome nguyɛ mu daa amen yɛnto dɛ ɔkyɔkɔ ɛna wɔhene nko a wɔwɔ ɔhene po nkɛsiam no ka kyerɛ mɔdekaia sɛ yes adɛn nti na deɛ woto ɔhene mmara no yes verse ma 4 aha na wɔka kyerɛ no saa daa oh enipa bi god bless you nana kwasi wɔse enipa bi ɛkɔ mɔdekai nkyɛn sɛ adɛn nti na wode adɛnti na nanam nsɛm a waka to hɔ yi woto mmara no daa woto mmara no de biara na wɔka kyerɛ no saa daa halleluya amen abusua wo bɛfiri mu yɛ nanam ɛna de bosom kyekyereyɛ ai abosondan na ɛwɔ hɔ yi maame asɛm asi ɔno akwasida bi ɔkɔgu nsa hwɛ ne ma yɛ ayɛ yie ai na deɛ ɔde kristo ei adwoa moani mmerɛ o akwasi moani mmerɛ anibiaba wohui halleluya amen na yesu deɛ wodi n'akyi a ɛnya deɛ sɛ nneɛma bɛyi ama wo ntam o wɔntone boɔ ntɛm halleluya amen sɛ woanhwɛ yie a baabi abusua no ti hyɛ no wode ti kɔ akɔhyɛ aseɛ yes obu a ɔkora no a ɛna ne agya kora timi de ne ma nyina akɔhyɛ bosom ase paa ɔde ne ma akɔgya ti asɛm ne o Saa. deɛ bi kora no a na wo no wosa no yɛde wokɔhyɛ abusum bi ase wo ti hyɛ baabi bɛsi nɛ yes ana kristo ahomɔbɔ no waba kristo mu woso ntimi mbaabɔ ɛde tumi no da so di wo so nhyɛnka ɔbaadeɛ ni amen yɛnte no twɛkɔ na wɔka kyerɛ no saa daa sɛ wɔka kyerɛ ne saa daa na wɔntie wɔn no na ɛberɛ a mɔdekai ɛntie wɔn no mu no wɔkɔka kyerɛ haman ɔmo kɔbɔɔ owura hema amanneɛ sɛ wɔbɛhwɛ mɔdekai ansɛm no halleluya amen baabi akɔnkɔnsafoɔ baabia bi wɔ baabia akɔnkɔnsafoɔ saa na teɛ asɔre fie ebi te hɔ sukuu mu ebi te hɔ w'adwuma mu ebi te hɔ baabia wode bisa ho sɛ obi tumi frɛ no wɔbisa w'asɛm bi bisa ho sɛ ɛdɛn na sɛ nipa korɔ no ohunu yɛ wobusa saa asɛm wei woka sa wɔ hɔ a nkurɔfoɔ mɔnita hɔ mmɔnitaa paa nipa mɔnita wo physical and spiritual saa na teɛ ani di w'akyi ne di w'akyi hyanka ɔbaadeɛ ni amen yɛntie no ɔkyɔkɔ ɛntoasoɔ no yes saa berɛ no ɔse saa berɛ no na waka kyerɛ wɔn sɛ wɔyɛ yudani na ɔma kɔbɔ Haman amanneɛ sɛ aberanteɛ no a ɔmfa animuonyam ma no
oye Yudani oye Yudani oten go manase sanete omakodi ntro ye oye Yudani ai na wo hunu se Mordekai ankoto nsore no abrante we oko true faith onfo bada omo de ya na yesi omo mema no omo nya basa ndi heda koso no we ai asima si we Pentecost ni area ha obetena ha mente se na no atia obida ai sheda fa ntokwa kofoforo no ai onse na nsa adwum kura no obi ni bidi wo ke kan kwasa sam kire basa na hwani din ya soma no hallelujah amen se wanyiro won pabom na ubie wa no pa obenya hokwai pa na de ubebie wa no mu bia ebeye kwadu bone atiaw sanete jemeso amen amen bare sa wanyiro yam paba tumi bi befro Onyankopɔn ncha ba won nchai a nipa no oba won nchai se obeso ahwe ana obepo asem no wode aniwo ebedwane afiri wabrabom sa Kristo omeni nkunim da amen enti Haman bonade pose obetua na maw na wabahwehwem na wahunu se ensam obeka kira no so Mordekai eye no kura na asenya no kura miso Kristo ni a me ne wahia ye mpabofo sa na mpabomu tumi no timi ye ne ma bebre oni pasitram mishanka Yesu Kristo din amen yete do akominua na wakatire won se wo Yudani na wakatire nse o Yudani na Haman hunu se Mordekai ankoto nsore no enti abra Haman edina ni to fomuru sai Mordekai ankoto nsore no abufuo hye Haman ama abufuo hye ne ma nanso wampese wode ne nsa ka Mordekai nko a hallelujah amen nipa bi anu bedi nkomo bi enkomo no wante ase ama no because na tu Kristo mra sanete esansa wante ase ama ni ntino wahye ase ebo ho po kokuam kakra Jordan fo eba record womo de wagya ewa adwumam womo so eye adwuma no asorifie ho woma ono mo koba ebi monitaw wo fie ebi so monitaw sanete enamfuom ebi so monitaw sa nshanka Yesu Kristo din amen bare sa minu mia no bayam pabofo ahu ai Kristo wone ne ma ekasa ewa nisuade hunum ne daisum sanete the true prayers nim no enu so ntonkom no obeyi nipa bi ho asem e de akyerɛw pa sɛna bɛyɛ a wobɛhwɛ ho yie sanete Kristo ɔmɛ ni da hɔ daa amen mpabɔ tumi yɛ nneɛma bebree sa ɛwɔ nipa asetena mu dimeni a ɔhwɛ me ebia na wɔba mu abu ebia na wɔhɔ ahyɛ wo so ebia na wɔahwɛ nneɛma bi kwae akyɛ fa mpabɔ so gu Kristo so wate sa na wɔyɛ ɔse abrɛfoɔ nhyɛnka ɔbaadeɛ din amen yɛnkɔ nanso wampese wode ne nsa bɛka Mordekai anko nanso wampɛ sɛ wode ne nsa bɛka Mordekai wɔde ne nsa ɛbɛka Mordekai nko a ɛfiri sɛ na wakyerɛ no deɛ Mordekai afiri awurade ɔnyɛ firi Satan nsɛm daa amen wiase ɛyɛ wo saa ne teɛ baakofoɔ ho tae abɛsɛe nipa nyinaa baakofoɔ ho tae hwɛ me God should bless you man of God yɛ onipa bi wɔ ɔroma tae ɛta ne nyinaa ne papa ntia ne papa nti yɛde ne ma nyina to tankuru wam all because of say papa ne si so nyina na bra ba yɛ from ana ɔde awo ne ma nti ade nti na wo asomasi yɛka ne sɛ ko mensa wo wayɛ yama wo ma ɛsɛ wo ma ebi kolegon ebi awie tɛke ebi te aburokyire ebi wɔ ha bi wɔ ha saa ne tia deɛ ne nkura ne yɛnsɛ wɔn my master God bless you Prophet Elijah my master Christian Sha wanna titi me o ai me na me ga cho or life no so God richly bless you amen meja ti asem ni wo wonti yetime de asem bi kura ato so awa adwuma nim wonti ni ahyamra
gyeme so amen amen enti ɛberɛ a Haman tena se sɛ ɔbɛsɔre atia ɛyɛ Mordekai no ɛnyɛ ɔno nko a wɔde bi ɛsae ɛyɛ Yudafoɔ nyinaa sanɛteɛ ɔdɔfoɔ sɛ bonsam anasɛ demons no ɔmo sɔre sɛ ɔmo yɛ adwuma tia wo a ɛnyɛ nko a na ɔmo ma ne ka wo hallelujah amen ɔmo ma ne sae foforɔ nso sanɛteɛ ɔhwɛ me wonyɛ obi adwuma nipa ko no a ɔno no abie saa adwuma no ne ho abɔnsamfoɔ mpɛ sɛ adwuma no a ɔno abie no ɛbɛkɔ so ɛna wo so woyɛ mu adwuma ɔno no afa wo adwuma sɛ wopɛ adwuma no yie a ɛsɛ sɛ woyɛ mpaabɔ ta adwuma no akyi ɔnkɔma no ase sanɛteɛ baabi a woyɛ adwuma no wonyɛ wano aduane no yɛ wo na yɛ mpaabɔ sɛ otwa ne mpɔn tumi ma adwuma no ho bae na nkɔ so nkɔso wo tumi a ɛdi w'akyi asɔre tia adwuma no ana deɛ obi adwuma no nso tumi ɛdi n'akyi asɔre tia no nti adwuma no si wɔ nyinaa no ɛde sɛ dan a yɛsi ne nsuo so ɛhihim sɛ yaa ɔso ɔsɔre a no wada ɔkɔ adwuma no ɔpa no a no akɔkyekyera w'akyi ɔkyekyera w'akyi a na wagye pia wɔta sachet 9 na egu politim na wanom wodi nom anɔpa 9 kora mbɔi ne nefo ayɛ dɛn wɔte adwuma mu nyina no ɔda hallelujah ɔdagu adwuma no so hwɛ deɛ wɔnsa yɛ so ɔkɔn no wɔnyɛ tim ketewa ɛti sɛ wopɛ sɛ woyɛ nkonimdifoɔ ɛwɔ dwumadie bia mu a yɛ mpaabɔfoɔ nyɛ saa ɔbɔnefoɔ no ɛbɛma wo nsa si fam kristo ɔme ahoɔden daa amen toa so bra verse number 6 nanso wampɛ sɛ ɔde ne nsa bɛka Mordekai anko wampɛ sɛ ɔde ne nsa ka Mordekai nko a ɛfiri sɛ na wakyerɛ no deɛ Mordekai afire na wakyerɛ baabi a Mordekai ɛreɛ bɛyɛ ɛfire na Haman hwɛɛ sɛ wɔsɛe Yudafoɔ na Haman ɛhwehwɛɛ sɛ wɔsɛe Yudafoɔ wɔsɛe wɔ mu nyinaa awɔ Ahasweros ahenni mu nyinaa kristo ɔnyɛ mfiri Satan nsɛm daa amen sɛ yɛanyene ɛwɔ mmɔ mpa yɛ yie a sɛ ɔsafoɔ no sɛe a wɔsɛe ama ebi ba yɛbusua mu nyinaa Ghana kakraka da hɔ nyinaa Ghana ma hia mpaabɔ yes ehia sɛ minu mmienu yɛde a yɛforo to osugu kristo so na yɛsrɛ ɔman no asomdwie nti okristo no bi a wɔ life no so biara no okoto no abɔ mpaeɛ a yɛabɔ bi ma ɔman Ghana sɛ asomdwie a kristo ɛde amaeɛ no ɔma nipa bɔɔfoɔ mɛhyɛ no amen kɔ verse number 6 ma wonya ahowura nanso wampɛ sɛ ɔsɛ Mordekai ankɔ yɛnkɔ ɛfiri sɛ na wakyerɛ deɛ Mordekai afire na wakyerɛ baabi a Mordekai afiri na Haman hwɛɛ sɛ wɔsɛe Yudafoɔ nti Haman ɛhwehwɛɛ sɛ wɔsɛe Judafoɔ ɔnso wɔ se wampɛ sɛ ɔku Mordekai anko ɔmpɛ sɛ ɔku Mordekai anko a na mmom wɔde wɔn mo a ɛfiri Mordekai asefoɔ nyinaa ɛne ne kurofoɔ nyinaa bɛka ho ɛti no akɔto sɛ aboa bi si wo nnua so ɛnka sɛ sɔre ne so ka sɛ sɔre yɛ so nti nipa biaa na wɔyɛ adeɛ a ɛnwene wɔ nko a dwene afoforɔ deɛ biribia woyɛ biaa no fa daakye ka ho nhyɛnka ɔbaa deɛ din yɛnkɔ me nuaberɛ no nti na Haman hwɛɛ sɛ wɔsɛe Yudafoɔ wɔ Ahasweros ahenni mu nyinaa ɛti wɔpɛɛ sɛ wɔsɛe Ahasweros wɔn a ɛwɔ n'aba mu nyinaa yɛ a wɔyɛ Mordekai amanfoɔ no nyinaa so ɔte aseɛ I will come church if I finish then I go okay God bless you ti asɛm ni enti abraba no a yɛabɔ no nipa bi ɛwɔ yɛ abrabom ɛdi yɛ ntetɛnteta a deɛ ɔmo pa a yɛnyɛ mfa ma wɔn no nti no ɔmo bu afu tó ń bẹ sọ mu gyina bibi so sẹ́yẹ. hallelujah. amen. obi sire osika wọ́nyẹ bi ama no ọ̀dọ̀ wa tuntun kuru wẹ̀m. tí a sẹ́mi nìyí. nye nipa nyinaa na pere wɔ abrabɔ a wɔso no so. beebi a kristu apagye wɔ duro no enye nipa nyinaa na ɛyɛ wɔn ani gye. beebi a wagye diɛ du beebi a wɔbɔ bere du wɔbu suam wɔn na wɔtumi abɛsi fie. tí a sẹ́mi nìyí.
nwadwen sɛ abusuafo ni nipa nyina pɛ wasɛm antisa wona obi fra bro kyerɛ tema bɛ waaw ɛmfa wo kɔn ɛnto abatiri ho ɛmma wo tiri mu nya wo dɛ jampa bobo na wo jampa boye asɛm bɛfa wase mabusua me na metima kɔ school kakra wode mpabo di agora wani bɛba ho so na dɔ yɛka ne sɛ nkateɛ ɛwɔ wo kura ase gyeme so amen amen wona kristo awo mabɔ wabusuam kristo adwumam wɔde wasi yie na wahye wɔ animonyam ama nipa nimu so ɔmo ani ana hɔ a wɔne bɛba ho so no na yɛbɛtwani afei na wɔte nsa sɔre aseɛ wɔyɛ bɛtwani afei na wo na nsa no wo na ateteɛ gallon na so na de kɔba ɔno wonim sa ɛdin a de frɛ saa afoɔ no yɛfrɛ mo danka boy ɛdin a de frɛ sa wɔm a ɔn sɛ wɔm a mu twa bɛ no ya no sa wɔm obi ɔmu di wɔm akyi a ɔm na ɛkurakura aketetwua no ɛne gallon kane deɛ ne yɛ aketetwua na ɔtwa bɔɔdeɛ ntɛntɛ ɛyi bɔɔdeɛ habae tete ne saa adeɛ awoɔ no na wode atua aketetwua na no na si wɔ batiri so wa ne yɛde asoma wo nsadwa ase sɔre aseɛ baabi a yɛabɔ akwankwa nnua no a yɛto dame no ɛhɔ ne yɛma de akɔsi hɔ na wopra ho nwansena na wɔtɔn danka boy sɛ mekyɛw sɛ memeyɛ titini wohwɛ m'anim saa no manyini paa woba kristo mu a ɔde nkonkro no dware wo halleluya yɛfrɛ danka boy wɔanyɛ ne saa nso a wobuada nti sɛ wohwɛ wo yie na wode awabrabɔ di agorɔ na wogya mpa bɔ mu paa amɔne ntimi gye saa contract na ɔma sesa hyɛ bɛ na ɔma brɛ wase gyeme so amen nti adɔfo no ma yɛahyia mu mom yɛnyere hɔ mpabom enti Mordekai ɛsiane sɛ ɔyɛ yudani na wonim yudafoɔ ahyɛ amanneɛ ɛne ɔmo nneɔma ɔmo yɛ no nti no wamfa no monyam ama nipa yudani biara no ɛwɔ ma amammerɛ mu sɛ ɛni kwa sɛ wokoto nipa dasani saa na wo yuda gye nyankopɔn without God ɔmo mfom koto dwen kutu nipa biara that's why Shadrach Meshach Abednego ɔman koto Nebukadnezar abosom enti woyɛ kristoni a hunu kristosom emu dwumadie ɛne mu nneɔma na di akyire yi mpaabɔ ɛka kristofoɔ akodeɛ ho nti sɛ wode mpaabɔ sɛm di agorɔ a ɛne matumi twi fa wase hallelujah amen yɛnkɔ na bosomi a ɛdi kan no mu no ɛne bosomi Nisan ɛte sɛ oforisuo no mu wɔhene Ahasweros afe a ɛtɔ so 12 mu no wɔtwe Paul verse no do no maduru verse number 7 kɔ 8 no okay Esther chapter 3 verse number 8 yɛnkɔ na Haman ka kyerɛ wɔhene Ahasweros sɛ enti abere a wɔhene bɔ odwa a ɔmo bɛhyiaeɛ no ɛna Haman ɔkɔɔ wɔhene nkyɛn na ɔkɔbɔ wɔhene amanneɛ sɛ wɔman baako bi wɔ hɔ a ɔdafoɔ nyankwadaa ɔman baako bi wɔ hɔ a waba pete wɔ asase so na wate wɔn ho afiri amanaman mu na wɔanom ate wɔn mo afiri amaman mu wɔahenie nsase nyinaa so na ɛsono wɔn mmara ne aman nyinaa deɛ na wɔhene mmara no na wo mmara no a wahyɛ no wɔnni so na ɛmfata wɔhene sɛ ɔbɛma wɔn kwan na ɛmfata wɔhene sɛ ɔbɛma wɔn kwan hallelujah amen ewiase sɛ wampene deɛ ɔwɔ so a wonya asɛm o saneteɛ ti asɛm ni sɛ wampene deɛ ɔwɔ so a wonya asɛm nipa mpempem ɛkoto Haman fa ne saa nipa baako penti na kɔbɔ charge enyi obia ne asɔre tia no enyi obia wiase enyi nipa nyina ne asɔre tia wɔ no mu yodi bɛbu wɔ no a ofiri soro ban yɛayɛ ne sɛ kɔɔbere dadeɛ yɛnto ntia no yɛnsɔre ntia no yɛmu no dua yɛnome no deɛ obɛyɛ no biara no botantim yɛwɔ safo no bɔ wiase yes
yɛwɔ safo no bɔ wiase ɛti sɛ woahwɛ wo yie na ayɛ adwene sɛ wo ne safo no bi bɛdi asi a ɛwɔ honhom ɛka obi nko na nka woyɛ furum ne mu ato akɔsi awieɛ ɛka obi nko na nka wonyinsɛe no wokɔwɔ na nka wafa mu awu ɛka obi nko na nka nuguaseɛ kɛseɛ bi ato sɔde aseɛ ɛka obi nko na nka wabɔ fam abibima mu ha ɛna obi kɔ so a na ɛyɛ nipa dasani ya yes hanko hankɔ so a ne yɛbrɛ wase yɛ mmoa ma mpagya da kristo mfa yɛbɔ ne nkyɛe amen yɛkyerɛ da asɔkɔ me nua na sɛ wɔhene paa na nti sɛ wɔhene paa ma wɔntwerɛ sɛ wɔnsɛe wɔn ma wɔntwerɛ sɛ wɔnsɛe saafoɔ no na mɛkari dwetɛ kɛseɛ mpem du mahyɛ wɔn a wɔyɛ ɔhene adwuma no nsa mɛkari sika dwetɛ mpem sɛ mpem du mahyɛ wɔn a wɔyɛ ɔhene adwuma no nsa ahyɛ wɔn mo a ɛyɛ wɔhene adwuma no nsa sɛ wɔmfa nko ɔhene akuradeɛ mu halleluya amen enti wɔn mo a nana wobɛtu wɔnom sɛ ɔmo nkɔyɛ saa adwuma no nyinaa me Heman metua wɔnom ka ebi nyew ɛnɛ ebinom enya position enya baabi gyina na ɔpɛ sɛ obu ne nua kwase a obi nya baabi gyina wɔ abrabɔ mu a na ɔpɛ sɛ osisi ne nua position a wɔnti sika wɔnti hallelujah amen deɛ ɔnya bɔne no ne yɛpɛ no de no akɔto bɔnem nanso kristo tumi ti ase sɛ ɔbɛ mpabɔfoɔ a kristo bɛdi ama wo amen amen yɛnkɔ na ɔhene yi ne pɛtia firi ne nsa nti nana ɛte asɛm no apɛ ɛna ɔyi ne pɛtia ɛfiri ne nsa se na wɔde ma Agag ne Haman ɛna ɔde ma Haman a wɔyɛ Hamade tampa kɔ Yudafoɔ tamfo no na ɔhene no ka kyerɛ Haman sɛ nti nana ɛka kyerɛ Haman sɛ dwetɛ no wɔde ama wo fa kɔ na wɔman no nso deɛ wɔn sɛ deɛ wopɛ halleluya amen obi tumi nya obi anim adom na odidi nkwasasɛm zɔda sɛ obi tumi nya obi anim adom na odidi nkwasasɛm bɔne na ɔde yɛ nneɛma a ɛmfa kristo adwuma wo nko a ɛna saa animuonyam no ɔde di akyire kristo nkaɛ daa amen ɛti Haman ɔkɔgye tumi afiri Ahaswɛrɛ soɔ ɛna ɔbɔ mmɔden sɛ ɔde saa tumi no ɛbɛsɛe nnipa bi asomdwie saa ne teɛ ɛne saa na ɛkɔ so saa bɛpɛpɛ obi nya position pɛ na n'adwene asesa ɛnɛ galamsey na asɛ yɛ nsuo nyinaa galamsey asɛ yɛ nsuo asɛ yɛ nsa ase sɛsɛi ayi bankye ne bɔdeɛ kora wudi a na wosuro wodi bankye ne bɔdeɛ a na wosuro nyadoa ne ho ntosodeɛ nyinaa yɛsɛ yɛfrɛ bibi mercury a poison nnuane no nyinaa kyɛ sɛ wokɔpɛ bi na wode yɛ aduane adi pɛ na oyam hyehyew kristo ho ɔma Ghana mɔbɔ amen mesɛ mpaabɔ tumi yɛ nneɔma bebree enti owura a wɔakɔgyee tumi ade firi ɔdaafoɔ nkyɛn sɛ wɔde kɔ akɔsɛe Mordekai ɛne ne manfoɔ nti ɛberɛ a wɔgyee saa tumi no pɛ ɛna ɔtwa sika ɛde taatoɔ wiase so deɛ obi apɛ sika yes sɛ yɛ sika pa sɛ sika bɔ no wɔn de ɔda so agye gyeme so amen yɛtɛ ɔda so kɔmi nua ma wo ya dwetɛ no ɔde ama wo me suro down wa me nsuro down kɔ wɔsɛ dwetɛ no mede ama wo dwetɛ no mede ama wo na ɔman no nso yɛ wɔn sɛ deɛ wopɛ ana wɔfrɛfrɛ ɔhene no atwerɛfoɔ bosom yɛdi kan ana ɔfrɛfrɛ Haman frɛfrɛ wɔn mo a ɔmo yɛ secretaries a wɔn tumi twɛtwɛ nwoma a wɔn abɛn bosom yɛdi kan bosom na di kan no amu tɛ ɛtɔ so du mmiɛnsa soɔ tɛɛtimfo no a epu no amu na wɔtwerɛ ne sɛdeɛ Haman hyɛ nyinaa ana wɔkuru kyerɛ letter official wine saa na teɛ abɛn mu deɛ
hallelujah amen ana ɔtwetwe no yɛdɛn na wɔtwerɛ no sɛdeɛ Haman hyɛ nyinaa nti wɔtwerɛ no sɛdeɛ Haman ɛhyehyɛ no pɛpɛɛpɛ na wɔde kɔmaa wɔhene ne amradofoɔ ana ɔsaa de lɛtɛ no kɔ abam ɛne amantam no maako te sɛ ɛyɛ Faster House saa na teɛ yɛde lɛtɛ no kɔ ɛne aman no nyinaa so mmapɔma ɛne mmapɔma cabinet no nyinaa asase biara sɛdeɛ wɔtwerɛeɛ teɛ asase biara sɛdeɛ ntwerɛ no teɛ ɛne ɔman biara sɛdeɛ ne kasaa teɛ nti lɛtɛ a ɛkɔ ebi atakorade nipa somasi nsa haseɛ ae deɛ kɔ sunwan wei nsa haseɛ ae deɛ kɔ walewale wei nsa haseɛ biara nso ne ne kasa obiara so ne kasa na ɔmo yɛ biribiara ne nyinaa no sɛ nipa baakofoɔ bi nti ɛyɛ wowo nti o ɛyɛ wo nti ɛna ɔtamfoɔ ani abere nti mɛsrɛ wo sɛ deɛ wonam mu biara no fa yɛ mpaabɔ de si wɔ no so biara no to mpaabɔ si wɔ mpaabɔ tumi yɛ nneɔma bebree amen amen kɔ wɔde wɔhene Ahasweros din na ɛtwerɛeɛ wɔde Ahasweros din ɛna twerɛ wɔde ɔdɛɛfoɔ din na twerɛ krataa ɛnso ɛnyɛ ɔdɛɛfoɔ a saa ne teɛ ɛnyɛ ɔdɛɛfoɔ ɛnyɛ ɔno a sɛ woahwɛ yie a obi bɛdi die gu akanso mu mena meka kyɛ wo obi bɛtumi awie adeɛ de ahyɛ wɔ adwuma mu obɛtumi awie adeɛ de ahyɛ wo wɔ adwuma mu saa obɛtumi abɔ korɔ no de ahyɛ wo obɛtumi akɔka asɛm bi abɔ odi wom ɛso no anim ho hwee wɔne bɛba ho so ne ɔnom agu ase halleluya sɛ wonya mpabɔfoɔ a na wo kra nyɛ den a ahobɔne kora tim bɛyi wo kra ɛde kɔdi nsɛmɔne ɔmbɛtumi abɛyi w'anim sei ɛde ayɛ bɔne nti obi ahu a yɛsɛ w'anim sɛ bayifoɔ ɛso wokora na ebia wohu bɛyie da ahobɔne na ɛyɛ saa de no halleluya Ahasweros wonim ho hwee bɔnom kɔbɔ no amanneɛ ɛna ɔma permission afei deɛ kɔtwerɛ krataa yɛde ne din ɛna atwerɛ na wɔde ɔhene no patia so ano tiɛni o yɛde ne din ana atwerɛ ɛna atwerɛ ne yɛsade ne patia so ano wohwɛ me yɛbɔ din agu bibi so yɛbɔ din ɛwɔ ɔta bi so nhyɛ nka ɔbɔ adeɛ din amen yɛbɔ din bi sɛ wo ni kwan sɛ ɛnumonyam bi aba wɔ abrabom dabi ni kwan sɛ ɔma no yɛyie gya me ma wo kristofo bɔne nkyɛ amen me sɛ mpaabɔ mu tumi ɛyɛ nneɛma bebree nti abrɛ mu twɛtwɛ saa nneɛma wɔ nyinaa wieɛ no deɛ na si yɛkɔ verse ma 30 yes na ɔde nwoma no somasoma mmirikatufoɔ ma ɔde kɔma ɔhene nsase nyinaa ɛna ɔde nwoma no somasoma mmirikatufoɔ ɛde kɔma ɔhene nsase no nyinaa ɛne ɛde kɔma wɔhene nsase kyɛ sɛ baabi a Ahasweros ahenni kɔpem biara no sɛ wɔnsɛe ɔmo soma ɛde kɔ nsase no so saa ne teɛ sɛ ɔnyɛ deɛ bɛyɛ sɛ wɔnsɛe wɔnsɛe na wɔnkunkum na wɔnwere yudafoɔ nyinaa na wɔnhye yudafoɔ nyinaa ase ɛfiri mmeranteɛ kɔsi nkɔkora so halleluya amen kristo wɔmmrɛ ho bae daa amen kristo ɔmmrɛ ho bae daa amen ɔma yɛ kra nkotɔ piti ɛwɔ atamfoɔ nsɛm da biara da baabi anam biara no yɛsrɛ no sɛ ɔmfa no tumi mmɔ ho bae ɔma yɛnnia nkwa mfie mɛn paa halleluya amen wɔ life no so ano atape amen na ba na yɛ adwuma wɔ abrabɔ so yɛfrɛ no prophetic message hallelujah amen ka wo bia nkɔ verse ma 13 yes na wɔde nwoma no soma mmirikatufoɔ ma wɔde nwoma no soma mmirikatufoɔ ama wɔ denti a awobɔne ahyehyɛ de ato wɔ sɛ ɔmode bɛsɛ wo nhyira ɔmode bɛsɛ wo nyina soɔ no abɛn nti ɔdɔfoɔ ɛmfa mpabɔ nni agorɔ nhyɛnka yesu kristo din amen wɔn na yɛ mpabɔfoɔ atwɛn kristo anim ama n'anim agu ase ɛnna kristofoɔ bebree ne wɔtwɛn na ebe ɔbɔ mpaeɛ baako pɛ ne wɔagya ne wate atena hallelujah amen ɔbɔ mpaeɛ baako pɛ ne wate atena ne wɔagyae ɔbɔ mpaeɛ koraa sɛ n'ani aha bi sɛ woyɛ saa ɛmma deɛ wohwehwɛ no ɛntimi nwie nkonimdie nti wo a woayɛ kwadworɔ wo mpaabɔ mu no hyɛ aseɛ biem sɔre waka gyeme so amen amen bɛsɛ no aduro no maduru verse number 14 coming down kansi 15 mayɛ okay
wɔse na bosome a ɛtɔ so dumienu nti bosome a ɛtɔ so dumienu no ɛne bosome ada a ɛte sɛ ɔpanim no ɛde ɛtɔ so dumiɛnsa so na wɔmfomfom wɔn adeɛ na wɔmfomfom wɔn adeɛ na atwerɛ no nso to so a wɔde kɔhyɛ mmara nsase no nyinaa soɔ no ɔsɛ oboneti no to so it is written nti na nano meka mɛsɛ sɛ deɛ watwerɛ no ɛtwa sɛ ba mu bɛrɛ wɔ na wie yɛatwerɛ nsɛm bi afa ho it is written date a wɔn hyɛ yɛ a wɔn no bɛsɛ yudafoɔ nyinaa yɛkurukyiri yɛatwerɛ dada obuo no a yɛatwerɛ to sɛ this year deɛ December 31st ɛnto no ɛni bɛyɛ kuma fa hyɛ okum deɛ kuma fa hyɛ ada ayi abayifoɔ ɛto party na yɛsiesie sɛ okum ɛga ne sɛ okum adeɛ ɔmo de wo bɛtwa wɔn anum ɔmo de wo twa afe no ɔmo ahyehyɛ sɛ afi wɔ di si a wɔn bɛsɛ wɔ adwuma hwɛ ahomane miminim wɔn nnwuma o ɛna minim deɛ wɔn tumi yɔ saa wɔn yɛ dread sɛ wɔde nneɛma di agorɔ a kɔn mu no bɛfa so no wobɛnu sɛ ɔbɛ wiase wɔn ha dwen wɔn tumi kɔhu biribi gu ukunu kura so ukunu wɔn tumi ahu biribi agu no so na bɛrima wɔdɔ wo bɛ wiase no wada na ɔtamfo so wɔn ne nkuru yi o nso wɔn pɛ wɔn anim ahwɛ wɔn na yɛ saa etu kristoni biara ɔmfa mpaabɔ esirios biara no wɔn nipa bi wɔn ma ɔkɔ mpaabɔ kora no wɔdidi ama yi wɔn mpaabɔ ano a bɛhyɛ kyerɛ diwa akyi ne kusua ne nam ɔkɔɛ mpaabɔ data wame ɔbɔ na fuma deɛ na wopɛ na wɔn bɛ na ɛbɛyi wɔn mu adwuma nipadua na mehu ntimi mmɔ mpae ɔte hɔ saa obi timi mmee borɔ so na akonnwa no wɔtena so anabu si daa mo yɛ du aborɔ so ama akonnwa a ɔno ankasa te so asɔre fie hɔ no mo wɔn akokora na abu na ne to ɛpem wɔ gwan zɔda sɛ hwia okirisoni yɛ mpabɔfoɔ ɔhwɛ me akɔnɔ tata kakrakra akɔnɔ haw ɔwaa na yɛ sɛ asɛ wonya ɔbaa bi a ɔne ne bɛda asɛ wonya ɔbaa bi a ɔne ne bɛda sɛ mekɛ waka yɛno akorɛ haw saa asɛ wohu deɛ wonyɛ na ne nam media no so a na wabɛpie live wei so gye sɛ woyere ho yɛ mpaebɔ na wosanke w'adwene na wosua bible halleluya amen anyɛ saa ahombɔne no bɛtumi a yɛama ɛhohohom abɛtena mu afei bɛduru baabi no na ebi a woyɛ masturbation anaasɛ bi a supi zɔda sɛ ɛti mesrɛ wo adeɛ biara yɛsrɛ no yɛabrɛ bom sɛ yɛ kristo mu die o huna mu die o sɛ wotumi de mpaabɔ ka ho a ɛboa wo ɛma nneɛma tumi yɛ yie ɔn sɛ obi yare a ne yɛabɔ mpaeɛ ama no yɛbɔ mpaeɛ ma no wie a yɛsesa kɔhu hospital kɔhu doctor ɛyɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ deɛ yɛhu madeɛ bi a yɛyɛ biara no na kristo ayi afiri hɔ ebi kura doctor na hospital na wɔkɔ no kura no na ebi a ahombɔne kura kɔ wura doctor bim na wakɔyɛ nneɛma bi ne kɔ aso ɔyɛ nti yɛdi ka bɔ mpaeɛ no saa na huhum no nneɛma bi adi kae asisi ama na kwa mu tuma da wo sɛ bɛyɛ akɔ ayaresabea a onyankopɔn fa doctorfoɔ no so yɛ biribi a nneɛma tuma wie pɛyɛ nti obi a wonye mpaabɔ ne biara no wonyina soɔ ehihim wɔ kristo mu bɛrɛ obi a ɔyɛ kristo ni bi a ɔgye mpaabɔ de biara no na ɔde no wura mpaabɔ mu no nneɛma akɛseɛ ɛne sisi wɔ n'abrabɔ mu ambɔne ntimi ntwi mfa wo so da sɛ ɔyɛ no bɛba bɛt kristo bɛyi wo afirim yes obi otumi mpaabɔ sɔre ne amanneɛ no bɛba ba kristo bɛyi no afirim but wɔn a ɔmo ntimi nya mpaabɔ no ɛbaa yɛ ano ɔma senke wɔ mu yes
nti kentene ho na mpabo timi sesane yema amen amen to aso bra bere nti wo se atwe no susu a wode hye mmranse ase ni nyina so no ano da ho mama na man no nyina se won siesie wo ho nsie da no na ebirikatufo no firi contentem se de ohene kan no na wo hye mmra no susa aban mu na ohene ne hema tratra se wo benom nsa na susa kuro no mu aye bisi basa hallelujah amen asam ne bae no ba bifo ani age because ono enyo na aka no enka no so that say wo how enyo obi how wa mane enyo obi amane dabi wusu no enye obi su wa wusu wona me dofo a wo hwe me wunim sade eja a wodamu ehyehyewfa it is what azori fie bim obi kwa asore no odi a wo acha me a enva ho ntoto no adamfo no je no nso age oto no ato huna busua wo firi mu hwewachi hunu ba bia wo firi ene abrabom se de wasi aprem so abeduru ne hunu de sesa wo ye hallelujah amen wase enipa bi ati ba bia omo oji omani omo wensa ana susa kuro no mu aye bisi basa susa kuro no mu a eya Mordecai eni Yuda forte no aye bisi basa awra waka wonom bisi basa we kwatena ha odeni sa sumna no osu we kwatena ha no odeni sa sumna no osu abrabana basa because ya shebre bi ato se brother sope omunyina kana na yese wo omunyina kwada opani oyenkum wonom na mesra wurade se odofo our life no so awo hwe me Kristo mo nkwa ho bai amen omo wa kwa ho sai amen omo wa wiye pa amen omo yokodru honhom amen omo poboni bia hombone abafa ho bia da enya dwuma dabida nemum omo nanum nyam kanian enhyirei ewa brabom amen Mishanka Kristo din amen chapter 4 verse number 1 yanko Esther chapter 4 verse number 1 ma wonya ha owura na Mordecai hunu de aba no nyina no enti abra Mordecai ehunu nia aba ewo kuro no mu no Mordecai sunsan ne ntade mu Mordecai sunsan ne ntade mu na wode ayituma ne nso kata ne ho the Bible say Mordecai ade ayituma ane nso kata ne ho ane nso ye de be kata ne ho hallelujah amen wo hye awreho ane anibra tade sanete he wadwuma say so na mo crazy James na hye no akobo rasta ana asomade hewo ye abrabo we ye de pebru bi free Kristo ho bi o envo ofa envo o de abrabo ni dia ogro enva Shatawale so life wa no akogina so Godfather show us the way show us the way Godfather show us the way bra wo de di wa chie no and you show us the way wo ye Kristo le mpabo every training so that's it as I we jaw abra body nyina ma Christ jemeso amen amen nia edawo so no enya awota sam de edawo so no enya mprampra sam wo de edawo so no enya mapie matoto mani achi mato me wura so bra we ya me kohia ne de wo beboa me wa hye me bo me ka kire enya djuma go to me yedi wachi no empa no nyam bia wo abrabom empa de pa Kristo mfa ba ne nche amen ti abra Mordecai wuru sa sansam ni sin Mordecai sunsan ne ntade wo sunsan ne ntade a hye no na wode ayituma ne enso kata ne ho wode ayituma ne nso kata ne ho na ofiradi kokro no mfimfi hallelujah amen de nti ayai no kware gidifo ye shatade kokoni ye shatade we a ekire ni bre
niambre ekire awreho ekire sum se bibi hia ye asɛm asi pa nti abrɛ bi abɛhunu sɛ yɛhyɛ kogya bi a yɛhyɛ wɔ berɛ a yɛde kɔbɔ mpaeɛ sanete anaa bi a yɛkɔyɛ kristo adwuma sa from Sunday to Friday ai we ni yɛhyɛ homeda no memenda no ne ahyɛ ne white sa white ne kyerɛ nkunimdie sanete arekɔkɔ biara hyɛ obi a ɛkyerɛ ni berɛ ani bre gyeme so amen amen bare bi na ada no Valentine Day a yɛsɛ de kyaadeɛ no nso so ada ne adwamamo yi adwamamo Valentine Day na ayi ɛka no sɛ condom timi shorto hwɛ the whole Ghana condom na shorto we ani hwɛ hallelujah amen enti Mordecai esunsuan ne ntade a ɛhyɛ no mu ana wɔfira ayituma ane nso ana ɔde nso ɛkata no ho bukyia mu nso ai ɔtugu n'atifi sei na wɔfirade kokuro no mfimfini nti Israel ni biara yɛ saa pɛ na kyɛ sɛ brekyie kɛseɛ abɔ sanete asɛm kɛseɛ asi pa nti ɛberɛ a Mordecai ɛyɛ saa nneɛma no nyinaa wie yɛ ndeɛ na siɛ na wɔfirade kokuro no mfimfini ofirade kɔ the center of the town na wɔsu esu dendenden yaya na osu esu denden a ɛya yawdie ɛsa wɔ mu ti asɛm no yi na kyɛ sɛ saa esu no yɛ mu mmienu pa yɛwɔ crocodile tears yes yɛwɔ crocodile tears sa ɛso yɛwɔ su bi wɔ no obi su a esu na wɔ su no ɛyɛ ne dɛ ah tears of joy maami wasere kakra maami wasere kakra bɛma nsu maami obi so mi bu maami wasere kakra wakyire ofiri hɔ nom a na obisa ɛyi dɔkono wɔ akwasi a mɛbɛdɛ ɛyi no fufuo no bi wɔ hɔ wɔn da na mani si tɛtɛ series na yɛpɛgya mu na mɛba hɔ ɛnna nsa no mɛ nso so anom ti no sɛdeɛ ɛsɛ ma mɛdidi ahwɛ a mɛtwa hwɛ crocodile tears ne maame agyina no kokofuo ne maame ti ase gyina no wɔne na ɛtwɛ ɛyi crocodile tears Bible sɛ yɛnu bɛwu ɔkora a ne yiri wu kora no n'ani agye ai pɛ sɛ ɔware foforɔ koraa deda yes ka no ko na nka ne yiri wu ka no ko na nka ne kuna wu wode saa adwene siw tiri mu pɛ woamɔ mpa yi a wowu bɛtumi akɔ Christopher ba ne nkyɛ amen bɛsɛ mpaabɔ tumi yɛ nneɔma bebree wɔ nipa wabrabom nti ahobrɛaseɛm wɔ life no so menim amane a wonam mu menim abambuo bi aba wo so menim wo mpaabɔ deɛ wasra ma no kyɛ nanso mehyɛ wo gyidie din Kristo wayɛ din no ɔsiesie nneɛma ɔwɔ berɛ a wɔde tie obi ampaebɔ yɛnipa bi wɔ nom a ebi a ɛnɛ yia no wɔn nsa ka a wobɛgya n'akyiridi wonsom no bio deɛ meka sɛ ɔte aseɛ nti no nyaberɛ ɛma wo ho ɛma mpaabɔ na ɛkɔ so abɔ mpaeɛ sɛ wo mpaabɔ mu a yɛ mmaeɛ a ɛnyae bɔ ɛno na bi tɛ Kristofoɔ bebree continuously yes Luke 18:1 wanka wɔsi yɛtwa so onipa bɔ mpaeɛ da wɔ mmerɛ ho gyara nti na abɔ 2 months 3 months wabere continuously why you have prayed only 2 months wagya abɔ wagyae sisa wagyae ɛbɛdɛn na emuayɛ no tim aba pɛbibia ntɛntɛm dabi sɛdeɛ yɛpɛ nneɛma ntɛm nyɛ sɛ na Kristo yɛ ne nneɛma o dabi yabotrɛ gyeme me wabotrɛ obibiara mu na ɛsɛ me na wobɔ mpaeɛ na wonni wɔ twɛn a ɛneɛ wobɛpɛ baabi afa because memmɛdi wakyi ɛmɛma mɛmɛ pressure ma mkɔka deɛ ɛni kwan sɛ meka ɛnti wonni wɔ twɛn a ɛde twɛn Kristo anim wɔ mpaabɔ mu a
ɛne wobɛkɔ as simple as that nti sɛ wɔ life no so na woni wɔ twɛn ɛwɔ kristo mu ɛwɔ mpaabɔ mu a sakra wadwen na onyankopɔn wɔde berɛ na ɛyɛ n'adeɛ gyeme so amen yɛte do atɔkɔmi nua wɔse wɔfiradi kokuro mfimfini wɔfiradi kokuro no mfimfini na wɔsu esu denden yaya wɔsu esu denden yayaya na wɔkɔ ɔhene pon kɛseɛ anim ɛna Mordecai bɛbɔ a Mordecai wɔkɔ ahemfie no mu hɔ nanso na obia ne ho kwan sɛ wɔfira yi toma na wɔbia ne ho kwan sɛ wɔfira yi toma wɔfira ayi toma ɛkɔ ɔhene ahemfie no anim hɔ saa na teɛ obia ni kwae nanso ɛtɔ deɛ ɛde no Mordecai ɛhyɛ saa ayi toma no sɛ ɔbɛkɔ ne mu na wakɔtua no mu bi amen ɛnka ebire wɔ mu nya bere a ɛsɛ sɛ wɔde wo yɛfunu kora to hɔ because yɛka sɛ ebia wɔ yɛfunu yadeɛ ɔsɛ bi da so woyɛ very busy person nanso ɔdɔfoɔ deɛ ɛbɔbɔ ba no sɛ woanyɛ ne saa ɛnoma bɛtumi asɛe nti na mpanifoɔ kaa sɛ yɛntena hɔ ma krama nkaeɛ aberɛ a baada hɔ nti ɛna a wote aseɛ yi na ahoɔden wɔ hɔ yi ɛntwɛ ma wɔ ha ma nsa no akɔbɔ mpa yi o daakye nti ana yɛnya sika a na yɛde bi akɔma sika korafoɔ nti na mpanimfoɔ bu bɛ sɛ ahoɔhene ti ne ɛgya mɔwerɛ saa kasa no ntia ahoɔhene ti ne ɛgya mɔwerɛ nti wodidi a na de bi asie daakye asɛm nti wote aseɛ yi bia na sɛ ɔyɛ bia nto mepakyɛw ɛna hɔ kwa yɛne ho na yɛ mpaabɔfoɔ na kristo anim onyama daadi ama wo amen kɔ na asase biara ɔhene nsɛm no ne mmerɛ duru hɔ no asase biara ɔhene nsɛm no ne mmerɛ duru hɔ no aboobɔɔdeɛ kɛseɛ ne mu adadie aboobɔɔdeɛ kɛseɛ ne mu adadie ɛne sum ɛne adwotwa ɛba yudafoɔ no mu halleluya amen wohwɛ me wodɔfo bi wɔ akwantuo mu aka kyerɛw sɛ ne nsa no adwuma nyɛ wo ɛka wo nko na nko abɛboa wo mpabɔ bɛ na woyɛ ama nipa korɔ bɛrima bi aka kyerɛw sɛ ɔbɛware ɔbɛboa wo empire bay ɛna wode ta n'akyi ama mmoa no ɛtima bam hɔa na wafafo ɛna wɔhwɛ fo no ani din ɛna ade no koraa kyɛ asoma sika so bɛɛwie ama me ɛna mae empire bay na wobɔ ɛde ata nipa koro akyi nyɛ sɛ wotena ma na atu o nyɛ sɛ wotena ma na atu sɛ obi hyɛ ɔbɔ na wamfa mpabɔ anta akyiri a ɛnyɛ adwuma ɛmam yes nipa adwene timi sesa at any time iti mesrɛ wo sɛ wo life no so a mene wodi nkɔmmɔ afa mpaebɔ ho ebinom ayɛ akwadworɔ wɔ mpaebom ebinom timi nkeka wɔnom ho ɔbrɛ ne adagye a ɔde yɛ ne biribia bɛre mpaebɔ deɛ ɛni no adwene kristo ontie mpaebɔ daa amen toa so brɛ me nua na enipa pii deda yi tuma ne nsu mu eti asɛm no baeɛ no dodoɔ no a na ɔmo nim nea ɛba sɛ yi owu asɛm no nti no ɔmo nso ɛfirafira ayituma ana Esther mabaa ne ne piafoɔ no ba bɛka kyerɛɛ no nti Esther ɛmabaawa a saa time so no Esther ɔyɛ Mordecai wɔfa ne wɔfa no saa na tie nti wɔno nso ɛyɛ ɔhema wase di nkwasi asɛm wa mmerɛ no ho ase apontoɔ wankɔbi nti ɛbaa saa no ana ɔno yɛgye ahenni no firi ne nsɛm ne yɛde ma Esther nti Esther so kɔ abaa mu no ne dwumadie bi a ɔdie bia yɛ pɛpɛpɛ nti no ɔnya ɔhene anim adom nti wana ne maawa ɛne ne piafoɔ ne driver ɛbɛka kyerɛ ɔhema Esther sɛ na ɔhema ne bɔɔ bi papaapa bɛwɛ ɔmanfoɔ na ɛwɔ badwam hɔ a ɔma ba kyɛnku a ɔmu nyina firifira yitoma a ɛne kwa so mu fira ɛde ba ahemfie ha saa nti ɔhema Esther teɛ no ɔbɔɔ bi papaapa no na ɔsomaa sɛ wɔmfa taadeɛ nkɔhyɛ Mordecai a nti ɔyɛ no ɔsomaa sɛ me wɔfa deɛ wayɛ no ɛnyɛ ade papa enti momfa ataadeɛ nkɔhyɛ mo wɔfa na munyi ne ho ayitoma no na munyi ntoma no a ɛfira no nanso wanyɛ deɛ bɛyi wanyɛ halleluya mesɛ ɔrɔfoɔ wɔ life no so wona nim nea wonam mu
ndi enhwe obi abrabo emfa mo de sanete jeme so amen amen abra Bible akasafo a owura na okobo mpa esiri Nyankopon se osesa nchebra ne friends ayi Yabes no onu agaza hunu se na brabo no a otim no enema nkoyi ai ni nwanum nyina yi agya no ontu anamo otu anamo ne din kra kire no me Yabes no. Hallelujah. Amen. Yeah, kwasi me wi na obisa me question why. What life no so no mute you ho me. Ti asemni. Me no kaza pampa bo me position. Also do you have gray in your hair? Debbie. Meeting you nyina black. Bia light Bia na light no a. Light na as atoso. Bia light no a. Yeah, meeting you nyina black. Bia eberu bebe no bebem white bebem. Sanity. Abehwe na white nko a. Owo nche ebeba. Enche. Me na me ga cho. Olumai woja. Enche beba. Wo de wo ha de obemu. Sanity. Ebetuatua mu ha sei sa. Ai. Hallelujah. Amen. Me no din koma fam pa ba o me nche bebere me posisi a. God bless you. Yanko. Verse number 5. Anna Esther frɛ Hatak. Eti Esther efrɛ ne mrantie le baako. Wɔhene piafo no mu baako a wɔyi ne sɛ wɔn som no. Nti ɔyine piafo no mu baako a ɔsom Haman. Na wɔsoma no Mordekai nkyɛn. Ɔsom no ana wɔsoma no kɔ Mordekai nkyɛn. Na wɔhunu adekodeɛ ne deɛ efiri soɔ. Nti abrantie no kɔɛ no ana okɔbisa no wɔfa Mordekai sɛ ɛdeɛ ba deɛ na asia wahyɛ ayituma ni kwa sɛ wɔhyɛ na amanfoɔ nso so afrɛfrɛ ayituma yi kokɔbisa. Nti ɛberɛ a abrantie no kɔɛ no ana okɔbisaeɛ ɛna Mordekai ɛka Haman ensɛm no nyinaa kyerɛ abrantie no sɛ ɔnkɔbɔ ɛyɛ ɔhema Esther amaneɛ kɔ. Verse number 6. Yes. Na Hatak frɛdi kɔ Mordekai nkyɛn. Matra hɔ makan hɔ. Okay, verse number 7. Na Mordekai ka de ato no ne nyinaa. Di Mordekai ka de ato ne nyinaa. Ane dwetɛ ahodoɔ a Haman aka sɛ Yudafoɔ nti. Ane sika a Haman atwa to soɔ because of Yuda nti. Wakari agu ɔhene akoradeɛ mu sɛ wɔn sɛe wɔn no. Sɛ wɔn sɛ Yudafoɔ nyinaa. Na wɔde mmara a wɔhyɛ no susa sɛ wɔn sɛe wɔn no. Yɛnkɔ. Atwerɛ nhyɛsoɔ ɛmaa no. Kɔ. Na wɔma Esther ehunu. Kɔ. Na ɔnka nkyerɛ no na ɔnhyɛ no sɛ wɔn kɔ ɔhene nkyɛn. Hallelujah. Amen. Ɔhema Esther anya opportunity ɛwɔ n'anim. Nti Mordekai ɛde nsɛm no nyinaa kyerɛ ɔhema Esther sɛ ɔnkɔka bibi nkyerɛ ɔdɛfoɔ. Anyɛ saa. Na wɔnkoto nsrɛ no. Anyɛ saa ɔbɛsɛe wɔno Yudafoɔ nyinaa. Ne Mordekai nso. Ɛne Mordekai na ɔhema Esther nso ɔde ne tiri bɛtɔ. Yɛntie do atwɔkɔ ma wonya. Verse number 9. Yes. Na Hatak ba bɛka Mordekai ansɛm no kyerɛ Esther. Nti abranteɛ no nso ɛbɛbɔ ɔhema Esther amanneɛ wɔ abɛm. Ana Esther ka kyerɛ Hatak. Ana Esther sa soma abranteɛ no bio sɛ. Na wɔsoma no kɔ Mordekai nkyɛn sɛ. Wɔn san kɔka nkyɛn Mordekai sɛ. Wɔhene nkoa nyinaa no ɔhene nsase no nkurɔfoɔ nyinaa nim ɔbarima anaa wɔbaa biara a wɔba ɔhene nkyɛn. Obiara nim sɛ ebire bi nsoyɛ a wontimi nkɔ ɔdɛfoɔ nkyɛn. Saa na teɛ. Nyɛsɛ me nkɔ nana hɔ yi ebire no so nsoyi. Wonim sɛ mekɔ a yɛbɛkume. Nti mokɔka nkyerɛ Mordekai sɛ saa soma wei deɛ ɛnyɛ yi. Hallelujah. Amen. Ɛto deɛ ɛden a mo ani mmerɛ o. Anomontu a ɛɛden yɛtu n'ani berɛ so. Hallelujah. Amen. Obu ano anaka kyɛn sɛ ɔmɔ mbaeɛ a na ɔde nneɛma edi agorɔ. Ɔde nneɛma edi agorɔ. Bebree nye serious.
nipa bebrebe enye serious ewo Kristo sa zora ze obeka ne haw owi anu no na tiada no hwese sofo no na emombae na beka mi bi kire no me za de wan de me metwamu nze me ba life no so me ma se mprempren me kan na maka metwam o beka wa sam kire me we na ha me na wo to wadwene mu a me kwa me ameti wani mu no me mfa me yafunu to emmompae se asumesi na wo wunye serious me na me serious ma wo mu ani mbelanza so raze ezasa wo no mu ani bre go ne hia na wo wani mbre ya me na me mani me bre ma babru wa toro ne sai eti ban wa toro eni babru tisa shanka oba de ni amen nto life no so na de bia fam babo hu bia no so no wasoma kire sofuo bi odifuo bi a wo gini di se wo wasam tu na nimo obetima bo mpabo mu a wo ni padua no mo ne nso mere susuma dua no nya ode jeme so amen na so wo sa ero na Kristo tumi betimi aba anamontuarim ama dansidie aba mo abrabo sa Kristo va bone nche amen yankwa wose obarema bia na oba bia oba ohene nchen obama bia na oba bia oba ohene nchen mu fuma bra nwa so a won frɛ no no na se ye mfrɛ no a emra ba ko pɛ na wo ho emra ba ko pɛ na da ho se wo ku no se wo kum sha nipa gye ohene ba tire sika hempoma kyerɛ no so agye se de obenya odafu ani madom se won trance ye se won trance nanso adadua sanie nanso tete da sinie won frɛ me se me nkɔ ohene nchen Mordecai me ye mfrɛ me o odafu me na me wa no me ni yi bia opportunity bia so mfrɛ me a mentimi nkwa ne nkyai nti wasam na ade aba ne de eye nyina ya sɛm nanso mentimi ntu wana ma Kristo ba ba ne nkyɛ amen me se mpa botumi ye nneoma bebre nti so life no so na wa emre wo mpa bo mu a kentene ho sa na o kentene ho a Kristo so ebe kentene ho ama na obehwe no munyam amen ko na wokoka ensɛm nyina kyerɛ Esther to wokoka ensɛm wo nyina kyerɛ Esther sɛdeɛ Mordecai ɛka sɛdeɛ Mordecai kan no na Mordecai ka sɛ ana Mordecai ka sɛ wonko bua Esther sɛ wono mahu sɛ oye wie ye no ise wo abenya ohima adi nkusua ne nkokɔ ne enuane pa ka papam no ɔteɛ hwɛ chiki bi a watu ama me kyɛ sɛ wɔno kyɛ sɛ wɔmfare ho okay ɛne ɛmokɔ ka nkyerɛ ne sɛ nsusu sɛ wobɛfiri mu afi wahimfie ɔyɛma ɛsa nyɛ wadwen sɛ wo no yɛkum yɛ ne a wobɛnya wo tira didi mu ɛwɔ ahimfie because woyɛ Yudani Yudafoɔ nyinaa mu hallelujah amen wode aburokyire asambɔne to Ghanafoɔ a ɛnyɛ wadwen sɛ wo wobɛfiri mu afi o wɔn ma ɛwɔ akwantuom nyinaa ebi bɛfa mo hallelujah amen so obi te akwantuom na yɛ se wɔn nkrata asɛm bi adwuma wɔ sɛ nɛndɛ nneɛma ɛkɔkɔ so wɔ wiase na sɛ wote Ghana na sɛ wo so wo mfa ho wo mmɔ mpa ne bi ɛntaa wɔ no akyi a ɛkɔkɔkɔ ɛba bɛka ho gyeme so amen nti asɛm no ɛkɔdu ɔhema anim no asɛm no tɔ ɛyɛ Esther koma so nti ɔne Mordecai ɛka boom ɛbɔ ɔmo adwen pɔ sɛ ɛna ɛsa na ɛteɛ deɛ a adeɛ baako pɛ ɛna wɔn bɛtumi atu ho anamɔ ɛyɛ mpae bɔ verse no adu no waduru verse number 13 kan Esther 5:1 yɛnkɔ Esther chapter 5 verse number 1 ɔsɛ Esther kɔ ɔhene anim Esther kɔ ɔhene anim na ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa dabe na ɛne ɛhɔ no wonsi wɔn bɔ mpaeɛ no wɔn yɛ mpaebɔ ne ho nsi kɔka nto aso okay verse number 13 yes na Mordecai kaa sɛ wɔnkɔ bua Esther sɛ nsusu sɛ wobɛfiri mu afi wahemfie yes Yudafoɔ nyinaa mu na emom sɛ woammue w'ano berɛ yi mu a sɛ Esther woammue w'ano ɛwɔ berɛ wei mu a ɛneɛ ɛmmoa no wɔgye bɛfiri baabi ama Yudafoɔ na wo ne wagya fie deɛ mobɛsɛe hallelujah amen pachotieni o wɔse sɛ ɛberɛ wei mu no woammue w'ano
na wanka bibia emoa bi betimi afiri ba bia bo bete wo de unya wotiri ne dim onadofo amene wahia emoa bi betimi abo na so bia na wo de ansi wiye bia na wo de amfeva if you say abusuan mu obi ti ba bia so bom ba pa priwuti ishega obadedi amen priwan kasa wuti na onye wo ho a na asofo nso bobi ta akira na onyame no munyam Kristo tumi no adadi e de amaw oboafo mebo ayenda amen yankominu a na ho ananim se ebra ti se yinti yes ana wonsa ka hinie no ote was hwan nanim se bia na sabre we ya mudie ba nti na onyankopɔ ma ukodi ohima no ana Esther ka se won ko bua Mordekai ase orofo ba bia wodru abrabom no sabre we mu na Kristo hia se wo bomba yo sanete sabre we mu na hia se wo bomba ye na die si wani sunu timi wie pe zora se sabre ya wonam biribi mu atete woro sabre mu na Kristo we so bomba sanete edu Friday on call tonight prayer tower on join bi ko watch night ama obi kura timi kra so call tonight no akoda ne mbra ho the boy kura timi da ne sa awa base na call watch na me de fa ha me de bra ha na me de bra be da na we de watch na tu free bomb pa ye de na obi huna nkuwa no ama obi ada ye le be ba no so no na oda obi mpem hallelujah amen yente do achoko ana Esther ka se won ko bua Mordekai ase na kwase Kristo tumi ne na hoode ni wanim ama wudwumadie bia wo kodi enya sondwe amen amen arodi sha bebre ya besa ishia ko ana Esther ka se won ko bua Mordekai ase onko bua Mordekai ase ko hye Yudafo a wo hu osusa nyina boa no ene sa na tie de a Yudafo a woni mo nyina no ko hye o mu nyina boa no ko hye o mu nyina ne boa won ma no na minti na meme Esther nti muni abuada na munidi ma munidi na monnom ma monnom na nsa anadwone awia na nsa anadwone de awia dry fast in 3 days na menso mene me maawa ebedi muada saa na mede saa ma ko hene nkyɛn a enna mo mmara so saa emwadadie no mu na metimi de akopie na nkyɛn na memfa mmara nya dwuma da na se mejira na na mayira na Mordekai asene kokoyo se de Esther hye anu nyina ejidie no mutu yo we ye frɛ no jidie mpaabo sanete eye jidie mpaabo hallelujah amen eye jidie mpaabo nti Esther akache Mordekai se obo Yudafo a omu ansase so nyina amane na minti na me esenti muni abuada because me na awurade apagya me ama kwa aben awurade do to cry for a purpose awurade ma go school for a purpose sanity awurade ma wo ware obi an nsam obi for a purpose awurade amene wa be so for a purpose omo be evangelist for a purpose so that say baby a wadu abrabo mu bia no there is a meaning of it enti baby a wo ere baby a waduru no entoto wo ase tumpabo si wo pa na empabo mu tumi no ebe bie kwan bi e de amaw na wo mu adi wachi nso anya emu chefa eno oje ene adansidie Kristo omiebie kwa me da amen to aso bra Esther chapter 5 verse number 1 Esther ko hinanim na ede to so miensa no eti Mordekai ne Esther edem pabo si wo emodadie ni akonche nansa 3 days obi anom obi anidi so me kona me yira ma yira se uni gidia we untimi nye obo wana obomba ya na bamu asa abu nti we kure be yeni nti we be yeni
we be yeni eh Kristo say de obi sa biribi wo onu no dinu no onyini se be ho jiri se be ho ti wo life no so a ade bia obi sa mpabo mu bia no jitum se ebe ho hallelujah amen enti ebra omuwie mpabo no esa etuanamo ekọ Mordecai nchen yes ose na eda etoso miensa no Esther she ohima atade nti eda etoso miensa omuwie mpabo no pe Esther se no onidi no onidi Mordecai mu nyina nso nidi no ode koe ana Esther she ohima atade na okogina ahimfie mu foma banwa so ana okogina ahimfie mu foma banwa no so ohene dan no tenten so bebia wayene ne tie no tenten so sa na ohene no te na hinwa so ana nana ete na hinkonwam ewo ahimfie ho efie no prono no ano tenten so efie no prono na se main gate na ohima Esther kogina ko na eba se ohene no hunu ohima Esther se Bible say eba se ohima Esther gina wa ohene no ehun so ogina ho wogina ahinwa abenwa no so no abenwa no so ro wonya nanim animonyam Esther enya ohene no anim animonyam na ohene no tene sika hempoma na ewo ne nsem no kire Esther bon sam kesema Kristo tumi mame hallelujah amen wana gajo se tumi ni mpabum tumi wo mpa 3 days fasting and prayers no dry fasting omu wiye wani dio ana wode saa hye ohima atade opie ahimfie ho no ma Bible say empabom tumi no ekochi ohene no otene ahimpoma no echine ti se de police ni achi obi no za empabo timi chi obi o ana nyintum yajitum pa empabo etimi chi obi ti se de police achi obi chi obi se steam ni dadoa no edi sa oyina oya mpabo a na mpabo no oya ne trini mu a ne wa hye obo no empabo mu tumi no ebe chi nipa na dwen amo abeboa wo hallelujah amen empabo mu tumi no ebe ma wanya adwuma ayo empabo mu tumi no be ma wanya nipa ni ma dom na de wunsusu ye no abam sa ade ama nti obi a wuntimi nya mpabo bia no enna na dwi kentini hu bi wate obabasia ana watimi agina aye mpabo 3 days no food no water woman oba ne manfo yi edie nti nshanka oba de ni amen obi a sofo na mu kura wontimi mpabo sofo ntimi nkoda kokwa mu konye mpabo da sabakani wonkotimi koya mpabo da udifo bi de chase wono de ne mo hu nani so nko an wode nam mpabo kura de wontimi nye bi wontimi nye Kristo va bone nche amen de bia aduane sinanim wo ma ya na eba baba mpabo do do no aduane anopatutu obedru ya no oto aduane emo no ote hu no odi no nkono moye no hwe o mo sa ne wo ya no mu ye mesere timu pe bibi pa hwe o mo sa ya na mesere nya so wo ye funu ya de o dabi ontimi mpabo sei na obi a so ontimi anya mpabo fo a hwe mpabo na nipa ye no sa wo ye mpabo a aduane ani nsuo ni mu a moja ani nsuo bi firi woni paduam sa di sa nsuo ni moja na efiri sister no no na etie mu firi onyankopon sa yes secret na no maka je no sa na tie wo ye mpabo a moja bi firi sister no eno na tie mu firi onyankopon no abehwe je ntia moja no efiri woni paduam to oba no ampa asemese opade wi ne kwa na bi di Mordecai ene Esther tumpabo si wonansa awiane anadwo omo wie na Esther ko yina ni mu pe Bible so nya ohine no enman ma dom na wotena hempoma no woni nsam na otene ayempoma no ewo ne nsam ere kire ohima Esther sa yes na Esther twipini nti Esther twipini na wobeka ahempoma no ti ana obebo ahempoma no ti sei na ohene ka kire no se ana ohene ka kire no se ede na ye wo
Adia ba de na yo. Ohima Esther. Ohima Esther. Na dia na wohwe. Kachira me, tell me, I will do it for you. Tell me. What do you want? Tell me. Na se eduru ahine no fam mpo a. Na se eduru ahine no fam mpo a. Wo de bema wo. Hallelujah. Amen. Sabre wenya bra na nka ohima isi ozengogo. Kane bra nso so okọ ohene ho. Sa na tie bra nso. Bra nso. Enso empabo na wo ye ne mutumi no edi Esther ni. Kenya mpabo na wo kwan si twa ne ti bi ko. Me na mega jaw. Senya mpabo no an ka Esther ki twa ne ti. Ki twa ne ti. E wa hemfie ho. Sa. Bere mpabo mutumi no. Edi nanim. Sa. To ayene na ni bo na ni mo pe. Ana nanim asesai. Sa. Wo se dia na aye wo. Afi na odefo adwene ha hye kika bom. Brade. Shia. Wo de mpabo di agoro. Hunu Esther mana kuma nane. Hunu Esther mana kuma ton yam afedie na hinie emukura na ese de opese wo chekura de efa kura ma Esther. Enso na o defo kura mie na no wasa kwa no so da. Yasum Nyankopon ote ase. Yasum Kristo a wote ase. Kristofo Onyankopon doye wa maye kwan a yemfa so a ana wa kire kwan a yemfa so a yebetimi ni na din komo. Sanete. Empaba. So wuye na o de tene abrabo ka ho se kinkrei ade bia besere na ogide kwaso bia no ebe ho isha enka Kristo din da. Amen. Enti ebire ni nti mi twa so ha ya Kristo ya mo kine beto aso o kan to aso a ohima Esther ele na kuma so ade ni na hia de nyina to odafo ani kansem ni nyina kire odafo ema omoto pono ema mo frɛ Haman ene Mordecai ene Esther nyina ba ponto na hye ena wɔka ensem bi ɛyɛ hintasɛm de kyerɛ wɔdɛfo Bible say wɔhene kɔdae no wana ana ɔka sɛ monkɔfa brɛ so sɛm nwoma no mmerɛ me ɔmokɔfa ba no ohunu sɛ yɛatwerɛ sɛ enipa bi pam wɔhene ho pambɔne a sɛ nipa no na gye wɔdɛfo nkwa sɛ nipa no so kora yɛfrɛ no Mordecai yɛnya abasobɔdi ama no ti ade akyi omu ban no sɛ na hwan kura na etena ase a enipa bi pam atisu pam a obeyi asutire a sɛ nipa no nti me wɔdɛfo menya metididim sɛ nipa no kura me hwɛ nwoma mu no yɛnya bibia mfa mbɔ na ba so ɔmsi a wɔdɛfo enye obi asɛ Mordecai no sɛ what Mordecai yɛnya rema no sɛ na da bi Bible si afei Mordecai so bɛyɛ obrempɔn sɛ afei de ɔno nso yama no so kura kyɛn ɛyɛ Haman sanete nshanka oba de di. Amen. Ti de ko wi ane sɛ Haman de nibra saa wansakra na dwen ana obo na dwen po sɛ obam ye kum ɛyɛ Mordecai ana obo pa ma ye kosi dua si ensen wo so ana ne yere nso adwenboni woni timti otie ne yere futuo zora se sa ɛna edidi muana nani ba no so no na ɔno amu yɛde na sen edua so Mordecai abɛyɛ nipa titiri wa owu a Haman ana sɛ nipa bi pɛma no no empabo mutumi no adane no ama te akɔfa nipa korɔ so zori azendi so life no so a me se mo anim ne mpabo na so yiro yɛ mpabo fo a de nipa bi ahyɛ tia wɔ jawombone aprani afa ho no ebedane akɔwɔrɔm so sa wo mu matu amena fa ho sɛ amena wo matu no ko mutu ama no mapia wo atum no wo mu ankasa bɛhwe amena nim. Amen. Amen. Owo na wo pa ma no wo mu ankasa na behia sa wo. Amen. Enugwase no mo hwe ama menu mienu no wo mu ankasa mpa bo mutumi no wo mu ankasa na behia hye wo menum gwase. Amen. Amen. Nti adofonom mentu amasam so biem no nduabo de me pesa me ka kire adofonom nyina ne sɛ empa bo tumi ye no bebre ewo nipa bi abrabom nti bra wo ba Kristo mu yi nam no nie mienu nyina bo Kristo din no orofo me srew emfa mpa bo se mu ni agro sa mimi bobi mamo no mo nso mo nyere mo na mo mo sa ori show tim sɛ evangelist bobi ma yenti me da mada ebia na wo mpa bo mu aye no ebeche because nyema bi akutia no ano ode tina benfo se banu su a emia sanete jeme so amen amen jeme de besi wa
mpaabɔ mu tumi ne yɛ nneɛma bebree nti wɔ life no so a sɛ wada ama mepakyɛw wotu nkorɔ mu a ɛnɛ manyane wo sɔre ɛgyina no so biem na ɛyɛ mpaabɔfoɔ na kristo ɛne mo nyama tumi adaadi ɛwɔ abrabɔ so ama ɔnya asomdwie amen gyina bɔ mpaeɛ adɔfo no mpamkyɛ ɛbɔ mpaeɛ ɛna gya a wɔsoro yɛda wase mpɛmpɛ nso adeɛ abɛduro wonam wakoa so ɛde wo nsɛmpa no aba ɛsrɛ yɛ pawotwɛ ɛfiri nna hu yɛmmɔbɔ kaa yɛ fa bɔne kyɛ yɛ na to yɛgyidie mu ne yɛntumi mmɔ mpaeɛ asɛdeɛ w'asɛm ne kaa sɛ mpaabɔ tumi yɛde bebree onipa brabɔ mu no yɛnso atumi abɔ mpaeɛ na mene nso ɛmmɔborɔhumfoɔ nyankopɔn a bɛtie yɛ mpaabɔ ɔtumi nti bɛdi hene wɔ yɛ abrabɔ mu daa amen